It was you, my soul. DJ Kobe K, DJ Shabu, and a Spy King. DJ Fubi, a Baba Born, you may be a Yankopon come home. Mamma Herchie, a radio coming in our home. Adwuma-Adwuma so ya san ba bi o mu ye beto aso de ama. E ba che wie mbobren sem e bebo akwan mu. Unyame asem undiluted word. Ye de ni nyina de bebo akwan mu. Afi update ahudu bia no a. E wo se de ma wono so no. We will do exactly that. Afi bringing you up to speed. Ye be go into the world of sports. I also so update ahudu wo nyina no Joshua Kwabena Ejeni. More than ready. Already nyina de bebrel. Enti anopa dia ye chechia wa mo efihia pa. Ni amo akwaba. E de aba your most authoritative social, political and current affairs breakfast conversation in the whole of the Eastern region. With a top-notch production team in town. A team led by Adwuma Kofi Mensah, Kobe K, and Abili Man. Udi-Ahenkan Fm, a executive producer, privileged to speak on their behalf. Meeting Boba Ofori Amanfo. Anope ya mwache na fewi mbobere sem yemfa ntoato so emfa ma ne yemfa de aka nyina mfa enka ho. And Tuesday 9th January send you mbobere besi akọ e free sabri ekopim enwumre enie oseme nka nche say ade se ya santie sinsuo ni mu. Oh yes, ya tie simu a anapei no o kire se emya yahudu bie no ne nsu nani wo fam a ebe petepete kakra we poema ntem eha enomo afei awia no ebetwe ne ti awia no betwe ne ti free nonson nonwotwe ho no de kro no akokopim no ndu no o kire se awia no betwe ne ti abodendenden pa a enye asem ketwa emya ye ahudu bebre no anso free premtobre ho kono so no o kire se awia no bekoso we ginigina mu a na afei no miensa no nan no num ho kono so o kire se ewiem ebeti ewiem obren sem se ne besi akone demu no eno na abusua adaroma ye de ho amane bo no ye de ama afei su ne wachinchim fidie ne de ato ha no mo a eya Ahenkan 93.3 FM mache eni dwumadi ne din ye mo akwaba na afei ye ntoaso Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM Baba wudi na mafirawo mi bei yakuku oduro shebe kumane nifa wudi ya kokwa wani muai misi mempa bae mina me bawa chiri domwe sani omidi mosa chinwo sana meni wachida Baba wudi na mafirawo me godofu yakuku oduro shebe kumane nifa wudi ya kokwa wani muai misi mempa bae mina me bawa chiri domwe sani omidi Joshua chinwo Adisie Adwuma ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM mina mi bawa chiri domwe sani amidi Joshua chino sana maybe wachida 31st night last year na yawo aboko bi sesemi the Church of Pentecost wo ho e ho no ne yekokosome ye also for penny or honomo e can be e de kire yen e yasem ana e de pa that is not a topic I ever can ho asem na wotwe we but e ya afifofra ye wura mu ni ntina me pese me revisit on na me ka asem kakra bi wo ho de kire wo na afi me introduce onyankopon asem a esene e wo ne nufunsu a na wotwe we onam ne bofo so e de abase obo ba se wokwa woni me ma enkoka ho asem you will come to that wait me atwa to ho or say I will walk with the Lord also wokwa akoka kire me ma say afia hyase akakrakra ne de na wotwe wa afi mu akwa kogu first week of the month no akakrakra bi ne de akwa kogu but
se wo kwa koka kire me ma se afi wei me sira won afi wei me yo mo kese afi wei me biebie kwan de ama won afi wei ye nhyira fe afi wei e ya afi a ye di take decision okwa koka kire won se me ewurade me hyira won na emom se nhyira ne beba mu a agye so mo agya wo pem e de ama me se nhyira ne beba mu a agye so wo esi wo adwene pi se omo ne me ebe nante ene ntia na pei na wotwi ena kakra we yen animu yi bosumi ya yewura mu yi afi awurade adom ode adom yen ya yewura mu yi no onyankopon so obehyira na emom fa se wutiri mu se me ni awurade ebe nante so what you me kai no ose den me ni awurade ebe nante fa se wutiri mu sa o ka kire wo ho se afi bosumi I will walk with the Lord. I don't know asem wo eba bedi ho nkomo but ye mfa no nkonkon hansa na asem a Pentecost sofo aye ne som 31st night e wo sesemi aboko bi kan ye no mentwe wo adwen koso kakra asem wo sofo pani ne kan ye ne se yewura fufuro mu sei no a obroni obibi e friend say resolutions ani suade hunu eniema bi ade asi ani so sa afi wei ne yepese ye nsakanie afi ne nkwa wiye no yepese ye hunu wei osidi nyina eye. It is good to have your own personal resolutions. It is good to have all that. At least a bow ma niawo ye no a guide. But also follow me at I said that is not enough. Sa afiwe ni ewurade aka nyina beba mu amedofo age se wo ankasa umma wo ho so age se wo ankasa ubɔ wo ho so age se wo ankasa uka kire wo ho se I dearly want to see a different thing ewo mabrabom me pese me hunu bibi foforo ewo mabrabom. You cannot do the old things and expect new results. Untumi nyane madada no na wonhwe animu se ensunsanso foforo bi besi di ama. It will never happen. Anapay asem osofo no kan ye no. O say afede de enye bibi foforo bia o. It is just a number and asesa. But afi se opese wo hunu sesan wa brabo mu a. E wo se wankasa usi wadwem pi se bibeye bibi foforo na ede ensunsanso foforo ede aba osofo na asem o kan no na eme de na de makoma so pa am say da bi me ba me ni atiefo aye domo ni emfa mu ni agro me ne ma be ka ho asem enti me dofo afini de yawuram hwe nsesa ye o me ka kire wo pen enti de wunhu bi da ne January 9th unhu bi da wahu a me dofo se o hwe bibi foforo nimu de a ene na wo daada wo ho I was say one kasa mom na wusi wadwene pi na wo ka kire wo ho say I will do a new thing to expect a new results in this year. I will not forsake you. Eradin ke ho yem fa no mfa nkonkon hwai na fe yen samra sem no so say I will walk with the Lord. Meni awurade benante na wotwi afi we meni awurade benante bosumi we meni awurade benante he men kai wo ho niema bi a waye atwam anenya papa stop reminding yourself of the past and be fixated to the new thing. Embrace the new things that is coming. And you are for front one ebano and na for when see so near twam near C 2023 o di gari bottle untumi nsesa no near see de si impo de si nra untumi nsesa no na 2023. Be fixated on the new things that is about to sprout. And no also do when see so be focused. And you are for na ka kire ho say afi we
mini awurade benante papa sofo ka kire wo ho se afi wei mini awurade benante church members mon ka kire mo ho se afi wei mini awurade benante medofo ka kire wo ho se afi wei mini awurade benante na ye kinkan kuku hunu ye the book of Psalms chapter 23 the verse 3 ye kinkan o say he restored my soul, he leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. So when you wurade nante a obedi wanim ewa abrabonim baby a woko bia no, he will make sure say or thou footsteps obe order na he will lead you to the path of righteousness for his name's sake. Or the wo be ko asase a ekron ne ne etene so. So we admit to say you have no power without God. So be jia tum say uni tumi bia o baby se wurade amfa mfiri osoro amfa medom wo a. Na we be jia wo pemu dia ma wurade. Now you will be determined say you will walk with God in this new year, in this new month, in this new week. My brother, you will definitely see the hand of God. You will definitely testify the goodness of the Holy One. And you will experience the divine encounter and manifestations of his powers. Be determined to walk with God. Katra wo ho se afiwe mini awurade benante. Bosumi we mini awurade benante. Enyoma me ye atwamu no me mane nhame na mum mema aserve as a guiding principle. Mema abome ho ban. Adwuma na me ye na anye yi a me mama ba mumu mekoso a na miam na mum me make sure se me gya adwuma no e de ahye awurade nsa. Bible no kin kan ba bia me de pan say o se umma awurade kwan ma ne banwe mfie no a oba be ye fie no so tweasebo. The Lord will become the chief cornerstone of your life. And imagine say awurade a obo soro ne asase eni muniem nyina eni ene nante eni yama ne kwan say he should be part of our life. Na awurade na baba be the chief cornerstone. A dino a yesie no eso tweasebo the cornerstones, the pillar. Edi ene ka, edi ene yare, edi ene nimguase. Listen to me, my people. Nyankopon ya adom a afi 2024. Odi ye betwa. Odi ye bewie. Se me ka kire o sa fi yare enimu ana meboa. Se me ka kire sa afi nkrofo aye no mo ahya ase efefefe yi ebinum emfiri mu ana meboa. Se me ka kire sa afi akwanhia ni mu ana meboa. Se me ka kire sa afi bibia ye totoroto ana meboa. Na mo mesan so aka kire sa afi awurade nhira wom. Sanse ni nhira ente bokoro so onyankopon no. Na mom se ni nyina mu no at the end of the year. So to me stand with your chest out. So to me catch down say Ewurade ni me adi ni ya na kire say ye sha finance no uja upemu ma no na wone ne nante ye anopa yi ene Ewurade nante wate adwuma no ene Ewurade nye aware no ene Ewurade nware obu a ware wi anu ayi Ewurade asi nkyɛn opa ware a ene Ewurade mamikunu nyame na adom no onye kunu wi anu apake Ewurade asi nkyɛn. Erade mami bo nyame na adom no fa yafunu no wo wi na fi wapake Ewurade asi nkyɛn. Listen to me, walk with God. Oni Ewurade nante na ongu animu aseda edi na de ni di si ha Nyankopɔn ya adom ye ba beto aso ekena ene na aka wo yanim so wode ye nkwa kyɛn ene a ye ba beto aso na yaka asɛm no de akɔ awieye ne ogidie sɛ asɛm biara epie firi ye Nyankopɔn no animu no e wo botaye. Now, until it fulfills its purpose, the intended purpose, and ya dear besan go back. Obetin ni ma kire yen, obeka yen ho. Kristo no mo ayen na onhwe yen so. Wa ma ye kwan kamu.com, adwuma.com, ifihɔ.com. Baby ama ye kwan bia.com no. Ye da si bebre. Yakopon kamu nyina mo ho.
na we promise you said this year erade oni ibedi ne yie ofrɛ me ɔbo ba ofori amanfo ye the sports to aso mu wie bɛsan ba biom afi ye de aka nyina ka ho de ama Joshua Kwabena ejenim be ma pu mokode Boba ofori amanfo Boba ofori amanfo Joshua Boba ofori amanfo afishiapa afin come back here se wanko ba bia o da bia nko ba bia we say ejuma bi woni ma say prepare change we ja wono ko ahwa na say Saturday on Saturday okay ka say no kram point na o flag me dem pacho be say Ghana ko akono nti ne flag book o nti ama for ko Facebook on the year the year the month the week is too young for violence me pacho be flag here and I say I say ha the boy hanum baby you have kona na the amount there be say you come any anyway oh yes was that do na shase do na shase betinye ko holidays na oh yes yaba yes na ene mu fia me ban na me na kan so na me say the book of Joshua I say me be see madwen mu aya wo book no me book no okay see me be see madwen mu na me dwendwen wu say sad ni bi ma bada dada betia fiance na yeba na me kai say Joshua mo na ma camp baby ena umuhu say obofu bia begina ho ena Joshua so mama mo ko bofu no so mbisa ne say okomatamfo no ho ana say o mo Joshua nafa no so mimi nyankopon bofu afiance na so am say bembra fini asoma me say bembra afiance oh I see ejina Joshua person who say also on kan ho de ana say ya mo do ho enti no obi say obofo we no aye de ahin bia ofiri nyankopon ana so I see nyankopon ana say we against us na ke bi o ka say we against them anka sure finish it it's a failure nyankopon afiance na yaba sa aye baba be som afi we nso so ya abato afi yeah ye besre na mo amofra radio so yen kasa radio so asofo imam sen hemfo ene mpanimfo obi oka bi ewo mu Ghana ha no also obi ahwe na no kasa yi 7th December ebeba betwam but Ghana eda so te ho so ati ase say ene 8 and 9 ene 9 366 no ati bi ati 9 days afi enso ye leap year nti ye ko 366 yes okay nti ye besre na obia o ye stakeholder o Ghana ha o ensure say media ya na me normally no me interested in peace me more interested in justice say peri yo ye adwuma asisi masundwe beba umesisi men kan kire me say mesisi unso kan anotum because we are preaching peace obi ahwe na no kasa yi nkunkudi o manwani achi ayire so ye MPP fo di ye ekoso yi 27 for mawie omu wie a nya wo ye bia no na aye o na ehwe wanim nti no mum ye nyina ntu ye hofo mema ho kwan ma politician bia emfa wo nye sabi krutu adwuma so that say nti ye nyina ho akwa aba nkofo bebere obetim da sa krutu adwuma na ma ho kwan ma mfa wo nye o so betimi a kire wadwen de na adwen kire so no enye ntokwa so ati ase nia wadwen ye wo no se eti yi ebi obi pefufu pa mimi mpefufu ebi am so mpebe nkwa no nche sem ni obi nko dabi so ati ase esa ase obi ani na duane madwen mu menye papa so ati ase mami afia kunadu a wonya ne ba bi ko so obi ani ne lem ohire ba po moko de onyame admobo na so ase yi na ti shine pa o ana me na ba bia mtie na mehunu ni sa yi unhu mauli uda nkani ana toto nkani aso ya no ebe yi na di nkani atoto nkani aso afisiapa ya afin kompetu afi zero bi ai fine sa osu di ne ha ya they are in there we ho hwenye say ya say mo de bi by next month no na mo betumi agye mo ahome ye be ko kope Denmark wo bi akotra sa ma ko agye mo ahome na ne tie ne say Cote d'Ivoire ne de ye ya se ye mo bi anko ntontoni agro ye Canada
Omo yes also wanya de. That be tio. Ebe boa mo ankasa. David. Oh, I'm telling you. Me say ebe boa mo ankasa. Canada da ho. Yeah. Mexico da ho. Era ba ko ne eden. USA da ho. Say be e na be do na me ho da. Oh, there. Ah, then 2 years old. Oh, na ebe ba sisi ya o. Ana me say be do no na yeah ko US dada. It mean say blast us for that. And a possibility grass on me qualify so me qualify so me qualify. Qualify the mon crofis so mo yade. Walk up. First need dia be sisi ya. Na no mu nya nhase kwa so mo bo. O ma shase. Yem say wini ba ko ne lusu ba ko. Nti na ni da so ho. And that's all. Ni da so ho. Enu mo mu na mo nya. That's unfair. O say. Samfa so e. O we be fa. Okay. Afi we na samfa enfa nya adwuma o. Sa. E be fa. That's it. Yes, that no na o. Oh yes, but say I was nya adwene mu fofreye. E na no na Paul ka. So say I was nya error. Paul mo there so one out of the mind. So Paul mo there amaka dey say. This time no. E ba be ya asem we be ka na no pa wie. Yeah, say. Yentie Paul mo there sa. Yentie Paul mo there sa. Paul mo ya say enu bi ni o. Paul mo there no. That time na do president o. Oh, minim sa. Na dembu. No da anyhow. Paul mo time on. Oh, na ho. So na came from near wabo. Sa. Di Paul mo time no there. Sisi akra so na radio ben yen mo. Sisi ade wi ase na hye. Omo time dey na wi ase emre. Nti no, e wo se nya adwum fofore say our friend is saying Ghana Blasters be qualify. Okay. No mako. Na yakọ US. Na mo atumi akọ US na akọfa commentary na dia ba. Eno ape. Sa say. O commentary ne se bitumi akọfa dia ba. Omo qualify o man qualify. Se be ka ni pa ne mu no be ba na de. De bia. E bia kira so. Ere de ja o de ahye o de ujanko po. Commentary no be ba o na mu onu amu no de. E bia no amba. And as a commentary ne hia yen. O ye wi ase no bia ni wi ase. It's commentary ne nko anka de any problem. You know what take decision. Yes. Because oh there be and maybe 2026 on. Yeah. 2026. Yes. Into we take decision we are. We take decision we are na opeso ye bia na ye de wa ha na ye hwe. Okay. Yeah, you know. Yeah, take. Go for chire nsem. Yeah, wo komra. As up as we do 2026. 2024. Opese mi hu. That's it. Yeah. Into ya mo komra. No. Wo da mo komra. So any mauli na epe. That's it. What's the mauli sere no? Wo da mo komra. Anana pay adeshimamba Ghana bamba yema munyina akọ abasunku bio. Emra Ahenkan 93.3 so yatena se sina dandanya ye na gudie mu nsem edi Asia ene anopai after a long holidays yasan ya ba yedi nsem no enso eba medin yedi Joshua Kwabene Jenim Yosef Ajiu betene nkan wenya atene kakra dada me fasida ema Jubilee Hospital aso aseme da gudie mu nsem no enso bro dandanya me kache se na anopai wasori o yade o tenka se body no nyama enkoye emfa ma odia kopiem ewo Jubilee Hospital na afi yemboa enhwe na afi yare wanyina no yenhwe entuase ntempa so emfa ema ebia okono pese jaso yegina so ehwe o ma wasan ba sa dey na sa kunya enso ho ebia pese okoda ho na afi doctor na nurse fo egina so ehwe so a sa kunya enso aba laboratory so ebi ho ma lab biabi ye bi enso edi amount pharmacy kese wonum chedura wo pato bia no wonye bi enso ato ewo Jubilee Hospital antinental ken eye adwuma edi ama emano mafa afuro no ebe nei unya ha bi so de fanyin sen no fa bedanye na afi yehwe entuase emfa ema afi postnatal ken enso aba mo ya wo forma wo mo ba no oninyi mu no enhyeda enkoyi fa asem bedanye na afi ema nkyekere ma oba no so onyi engineer brane theater elhon surgery bi anase operation bi na pese wo ya bpm na afi yemboa enso osa ekwan no eso afi maternity no enso eye adwuma ultrasound na afi electrocardiogram machine no enso aba we scan bia bi etwa bi ede ama scanner ye etwa no so wani no esembi no eno ene eye Jubilee Hospital African Suite elhon bibi eteteo asembi ekire wadwen so yare bi ehyehyɛ ho usuro fere so bedi nkomo ede akire unua hobedan Jubilee Hospital da African Suite to mo hwe en cancel kama na bibia enko kama emfa ema afi wani ina ohwa dia unhu a
o de bedan ye hwe esese oni kama kama enso e de ama wo sen ne ne no aye cholesterol wo sen opese otu opese polish a BPM or Jubilee Hospital or dental clinic e betimi enso e de aboa e wo sa ekwan eso diabetes na hypertension for no ya de afire no pa bia no nchechire enso ekoso e de mamo canteen wo ho nti se opeduna pomduom enso atwadia BPM or Jubilee Hospital ye canteen na afi ye mbo asa oba na insurance ukita bia ye beje na ya hwe uye unhwe chi akwan a odan baburu dia so amantra bridge ne so ehonum ene ye wo 024457 5799 0244 575799 and 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi amount First Trust Enterprise ema GA bronya imu ye DSTV ye Multi TV ye Star Times Canal Plus AG Plus combo ni bi no ye kwa GB of First Trust Enterprise and holidays no ye diniye pa enya sem kotoa unim se enche Afcon no enso eba so Afcon ekoso no still na kopiem o Europe nso a games no enso ekoso ntinin upeso bo na komba na hwe bidia kopiem o First Trust Enterprise na fe omo de code ni da hono na to na bibia enko kama emfa ema enya no kwa bia wono TV na pese oto a brand bia bi ebi o First Trust Enterprise akachi Hisense Asano LG Samsung de ni na no First Trust Enterprise TV one month nso no ye di bi aba na ese da ne de bo down ma di TV Asense no ebi el hansa decoder sans nso no ye di bi enso aba remote controller ye di bi aba TV de na afa decoder de ni nyina no ebi enso available ewo First Trust Enterprise ebia ankrankran wo fie opese o change o AC opese o di AC ebo dan mu ne sorry bi na ubie anase hospital school bi na ubie na pese o di AC boma BPM of First Trust Enterprise AC no hospital biabi ene brand biabi ebi First Trust Enterprise ye toma na first number fixe edi amawa o ha bia enso embe chirebiu wo hwe chi akwani Ultimate Sport on prempren de Fernandez Palace ye no na ebo nhwanim ewo achim odan ye san eben shelf filling station no ewo achim odan number 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one First Trust Enterprise edin konwumako we bi kan no maso ase a e dey agudie mu nsem e shiaw ene anope Raymond Ashete Rats Benito Mauli e produce show no yes semana se ndaro pensa se emfemfri Ghana Premier League no enso aso enim se run one no enso abana we empempem no ka se de ende games mienu etodwa eno enso outstanding games a na se Monday 12 antumi antodwa no nyakopa do me de tena ene game no etodwa 3 pm no Dreams FC etena fi wone bofa kwata no boy de tena ene game no etodwa na fe medium enso etena fi ene Great Olympics enso e de aboni away games outdoor ase nyakopa do me de tena etodwa medimu enkomo no e de ajao unim say the senior most national soccer team Black Stars of Ghana ayadia enche next week Afcon and so shall this week cramp on Afcon and so ebaso Ghana yenso ye jemu bi Ghana ko piemu group B Egypt Mozambique and Cape Verde na Ghana no and so e de bani ahwenim say Afcon ye betimi progressive from the group says ko piemu the next stage of the competition na me no say the Black Stars and so egusa preparation omo eye e de Asia Afcon enche ebaso enra Kumase Baba Yara Sports Stadium the senior most national soccer team Black Stars of Ghana omo Namibia e de ebanya no vacancy a na say two nations omo eboye no go no onya de obi atimi ehyebi Black Stars and Shibs na Namibia and so entimi anshebi after the game na Aye Collins Benjamin ono head coach Edman Namibia echirema ya dia omo FAC a good test pan Black Stars team no physical na tactically no na omo strong na so obo team na baso say go mantimi unconsider na game no crampo no omo team enlusu o si game ba so yi o hwe boss and boss na eboy ya o proud of ni team a enom dey share eye Ghana no. We had a very good test against a very, very good team, very physical, very tactical, with a lot of brilliance individually. But equally, I would say my team did a very, very good game. They did it as a collective, a lot of energy, a lot of enthusiasm, a lot of conviction, and I'm just proud of the team. The first half, I think we created really, really good chances that we could even go 2-0 in front. But those boys, that Prince, he has to learn that if he comes in that 16, he has to kill it, and these are the lessons that we learned from it. I think second half also the tempo, Ghana took it even further, but I think we contained them, and the 2-3 chances that we also had,
that makes me just being proud to be the coach of this team. We are calling Benjamin head coach Adma Namibia Bobo Kun Nkomo ena ode abano one fence one ma osanso ekoso ekasa chire musa Ghana de OPM or Africa a household name se ban Afcon dia Ghana anytime bia Ghana Afcon ebaso na se ewiase nyina ye favorite say Afcon no ye betimi age edese na so Ghana one of the best teams na se Africa nunti no dia ko Afcon ni or we she no ho na fa we she Ghana so wo like so we she any other country bia and the team ni de omo hwanim say the last time ko Afcon no nia esi ye no ombeye mana broso bibia so akoye e de mom o se na Namibia team no kama na to wiase nyina sum say ya de omo mbo for themselves na mum omo bo na afei omo akonkodin da komanim na nations ni de na say ya de ombe nation Namibia proud pa. Ghana, the Black Stars, they are a household on the continent, very good team, they rich history. They are always favorites at the AFCON. This is a good a match that they played against an hungry team, equally a team that wants to succeed. So it was difficult for them, but I think, and we all know that the Black Stars are forced to be reckoned with on this continent. I wish them all the best, just like any other team, and what is our target? We want to do better than what we did last time. We want to make our nation proud. We don't only play for ourselves, we play because we are brave warriors. Nobody gives us chances, we take the chances, and we want to make Namibia proud. Into way I calling Benjamin head coach Adma Namibia and Romney Ghana and so ebo goalless draw and come on and odi ejananu siepe and head coach Adma Black Stars of Ghana Christopher William Gerard Hilton and so ekasaka kra e de fa game no o si game ni de two halves no boy first half no Ghana yade na second half no Ghana na a better pa e second half no emu. Two halves we were up against a team that's a lot of energy, very direct in the way that they play, 4-4-2, look to search behind, good runners behind, and around that what you have to be able to do is keep the ball well enough. And in a first half period, I thought our ball retention wasn't good enough, which made it difficult for us. In the times when we could change the play, which was when you've got a team that you're playing against in 4-4-2, narrow with high energy, the travel of the ball has got to be quicker. So I didn't think we was good enough on the ball in a first half period. Second half, of course, better, but the game opens up. And I think we were able to capitalise then on the spaces, and then it becomes the job then to score goals. The possession that we had, and particularly the possession we had in the final third. We Christopher Hilton and come on, I don't know, Yebisano. Say, game no course no key players be more Black Stars, ye home in Naki Williams Arthur, Antoine Semenyo, Abdul Salih Samed, Nafi Mohammed Kudus. Omo pra, and I said they ain't no part of Black Stars and no gamer, Moni Namibia, Eddie Ebonino. Probably four, with Iñaki. Iñaki had, before he joined us a touch later than we wanted to. He had an illness at home. He's fine now, but he's obviously missed a good period of training, and I think has only had 2 days training with us. Semenyo was ill yesterday. We thought he couldn't train yesterday. We were monitoring to see how he was today. There was no change today, so that excluded him from the game. Salis picked up a knock in training yesterday, which meant that he couldn't be involved in the squad today. And with Kudus, we've been in regular communication with him and his club. He does have an injury. He is recovering from that injury and will join us tomorrow. Into a head coach of the Sinamos national soccer team Black Stars of Ghana, Christopher William Gerard Hilton. Then come on.
Blasters wa ene jano ana sodani kuruma opa fano eyamiku chance so de nkoma akade eja wasana no da beto dwasa branch fano Kudus Mohammed no se de coach dia to dwasa on any team edi nkoma ena mo ka che ne sa branch no akwa kupre no so e ka ho na branch no so ntume piem all Blasters aso ye waso ne de oni penfo anya dweda na se ka branch fano Kudus Mohammed no sanku we proud de ankane papa mu a ka branch no embra na fe on join Blasters no na training so ntumi nyakra no tenetire na fe obo ne ko ma hwede ye kwa obetumi ehu the players no na se no hoto no na se all back to the team say the be easy enso dia ma no ama bright fan Kudus Mohammed atumi gyeremu esia kan edema Blasters of Ghana. There will be a pen, but you see, the team has been in camp for over a week now. The obvious say a teamwork in the area. Sebi, make I am maybe player be or bar, can face us or a can face a large group of Sanse, position, but also me Boba be a. But then you'll be a free pack of Sanamunya and one couple from number 1 to number 11 near because a teamwork put the Kudus Kwanko Jina Park and Osra. Yes, sure, so don't quite to me about boarding. Because football, a teamwork. If you are crying our camp, crab be a show on Monday and I know idea here. Kudus to me can't players in our company and or no munina see a campaign because when said there is a certain so will be on my fake no black star Irish one lamp I feel no black and be crying out in see a kind the time I be and our camp and out to her be a woman be crying out to our mono put me as a song say oh I quite always meet in a hapa so pija pass na me meaning baby I made a befa into no so idea here bond in the idea here pa into made them name fish say I dare say well pressing almost a candidate you should have joined the team in wherever they were and come back and me sure say South Africa and team no work and as a team no training camp go UAE and as a kata hodum baby and ka ebeka se Kudus metina kra asem kopim se time team no be free camp akọ Abidjan and san obejo na ma wa join omo ntimi dem fi se ho no bibia ntwa. Yes, we am commonly be apart at the general sanso eto so eko ekasaye ekacha branch fan Kudus Mohammed yes onima ansha branch fan my case in 2006 akwen konko Africa and as a branch we prefer ko hwe Chelsea game a na so ginamo oguso obo no se omfanya afutu sempa na Ghana for there wasemba kwa mbeka no wanhwa na se Kudus Mohammed no niema na etumi enkoyi enso emfa ema no Black Stars no akwai bibi a wo hodom ntem PSC emrebi atwam akaya emrebi Ghana for Sane omanu go esin so pa kanka emrebi a free AFCON mu a the day after na yehu so ogina mu si akama Chelsea against Liverpool na Ghana for bu free pa nti Ghana for there omo be yodum group e bi na so omo fi so omo call madwen kire omo be call madwen kire me dey futu ka kam de be Kudus ni say onhwe na namu no the way otunu no ontunu ye Ghana for there wadun ne de omo nni na mo wasamba hoda obeku we ayan komana sa pa Miki Charles Ediaja enano pay na nusia no and se former goalkeeper Adwuma Blasters branch fan Fatau Dauda and so de nkoma aka Ediaja was Blasters ebo ne ye papa and it you player na usia kan Adwuma Blasters imprempre ko Afcon na se ko akonkode pa and so no bia ekoye Adwuma so ono na se kopio no sina kan Adwuma as global ko na so oyo local based player and e to sa Adwuma Blasters obowie no ebo no ama no kopio nkosi akan Adwuma Orlando Pirates bobuku no. How I got to Orlando Pirates is about the national team that gave me the platform after 2013 AFCON in South Africa. My best tournament. That's the man of the match award against Cape Verde. It doesn't happen in life. Goalkeeper winning man of the match those time in a big tournament. It doesn't happen. But it's Allah. That's my best game in my life. It's after that tournament that I had that Orlando Pirates chance. They saw me, no recommendation from agents, no bring your video, no bring your profile. They saw me. That's why if you are playing as a footballer all the time, try to get integrity. Play. Don't play because you are playing for someone. Play for yourself. Focus. As you are playing well, people are watching you. Like our league, people feel like no, now there's no money in the league. But trust me, what I've realized is if you are playing the league and you are doing well, going to play outside, you can mention them. A lot of best goalkeepers, they don't stay in the league. They go. Best players, go key. They go. They value the league. But players don't value the league. Fine, we play for money. But put a price and focus and see where you go. I was a local player playing the national team. We ayan komana se former goalkeeper Adwuma Blasters of Ghana Fatau Dauda edi ejaye yegusu ejina international assignment with the enra ayada kopiema friendly bi enso ekoso Africa nations no ayade obi a prepare ntin African nations no obi a enso ebo aye friendly games enra 4 games eba so Guinea etna fie echi Nigeria twaneka ni mienu Nigeria entimi anti Botswana omo eni Mozambique Ghana you know group mu no di boni a sa game no ende
1-1 Senegal enso etina fie echi Niger etwa mekanimu bakwa Niger entimi anti Ghana ne Namibia medical catcher there say ayade a game no go enso eto obi atene mu ene 3 games about Burundi and Algeria ebo Equatorial Guinea and Djibouti na fe Zambia atens no ne Cameroon e dia wintam so now piemo enso Ghana Football Association say reporter to Ghana Nyakopa Adwuma detena NS Blasters etu na mako piemo enso awaya Ivory Coast ene say training no ende bibia enso ebeko na we Kudus Mohamed adwani omo Nyakopa Adwuma ene NS Abrante no etu fa afiakra akopiemu enso Kumase na nyame Adwuma detena omni na ajefa akopiemu ewo oya Ivory Coast a medimo enkomo no ede ajaw onim say Media Sporting Club enso gusu ejiremu the CAF Champions League no omo konkudin ewom na meno ka say Media ma omo say onhwe squad a omo de ebo eye Champions League na ese so mutimi ebifin up kakra na bibia enso ekwentim no ka say Media ma enso assign 2 players Abrante a friend Edia Wisie Taylor Abrante no da Media ma enso etimi assign Abrante na obeka Jonathan so wa ho na bibia enso akoye de ama Media ma Sporting Club boku no uyi eno esinchen a Abrante friend Nana Kwaku Osei na Osia Kendema Karela ono so oyi defender mino ka say Media ma enso awiawia 3 years contract deal and Abrante friend Nana Kwaku Osei enso assign edama Media ma Sporting Club Jendani enkwamano ne asiase emfemfli England FA Cup no wasendwa games outdoor brina etodwa Wigan etena fie Manchester United kwachi omo bonekale mienu a amantumi anti Spain Copa del Rey say ene esi ekoye Union Stars etena fie shekana bako ama Villarreal enso eche bako penalties ene se eyekopia Villarreal eche ekano makuma kunsia ama ese Union Stars foi enso eche eye enso a na se Villarreal ye yomo enso edomo afrimo na nenya kupon Adwuma games outdoor no enso etodwa Middlesbrough etena fie on Chelsea ebo 8 p.m. no game no etofem ana fe Copa del Rey ana se Copa Italia no Fiorentina etena fie ana Bologna enso aboni na Abrante friend team Ovana Abrante besi akan Erma Chelsea na ba Chelsea no na expectations ndi na wosoro pa na enso goals no wentimi ampro bengum amfama Chelsea nti no omza so jano kwama no kopiem RB Leipzig boboko num reporter yensa kan say ene Abrante fly from Germany be piem London na on Tottenham Hotspur enso abewewe ni medicals no e beto from NS Abrante no pass dia 6-month loan move obo movie from Leipzig abepiem Tottenham Hotspur papa friend Frank Beckenbauer papa na say kopiem enso Germany osi aka de mom papa ye abua amaniama akoye de mom pa waje worker ba ko de mom na ono ana captain Edma osi aka Edma Bayern Munich boboko no Ballon d'Or ojimienu opai emode mbode na so ni ye pa report to dwa ene say Endra papa no enso akanche gwa 78 years ene say papa ya friend Frank Beckenbauer enso enyae Jose Mario Felix head coach Adema Roma papa di oboni din abomu obia enso enim no na pai na akase osi yes inkruma wey etwa kwantenten a eya na esen na kwan wa said e kwan bo wi aboboa no enu nti no at the end of June the contractor oni AS Roma wono se ko na wi ya enya do beko so coach boboku a ye fan AS Roma bio Liverpool ase Abrante fan Fabio Cava obeka Abrante wesina academy Liverpool na nema enshara enkoye Edman no mdu kopiemu enso awo Albilazi boboko so nkobolo no kwedo na nema entumi amfam no reporter to dwa enesa Abrante no Johnny Hall City boboko no na kwesi akan Ediamom Jesse Lingard enso a former Manchester United player na Abrante na akasai also na nkasa de ne ho ekoma Barcelona sisi ya de o chin from clubs to clubs no me training na enso as a club ya ensheda enso interest or Abrante a even Jesse Lingard mu o sa ono so ni pay 1.7 million pounds ose saska we de basa fo betimi atua is the basa fo ho akiro mu enu to no ade no koma basa na fi basa enso asana no Jesse Lingard no wa ye dwuma enso ed ama basa bobuku no Lan Masen enso aya Abrante a osi aka na bobuku e fa ni Chelsea wa kolon bebre na report en second say ne Abrante no o free Chelsea England akopie mu enso Germany na fi one eye Germany club e fa ni Borussia Dortmund enso ewe medicals se bibia koye dia Abrante fa Lan Masen ka ko gine mu asi akan enso Bundesliga ne mu eye season a na ese egusua ekoson emuntuwe kakra ene so efi eye Chelsea ebedi mu nkomo no enso edi abre on this note ejina so ne edi nsem na sia na bibia nso akoyi edi ama kofi yeko yaba na yaba ndino yanko bibiri na wachiri ntie ba che ya ka ne Ghana fo na abafo nya ene bia alright yedisi ya Captain in the morning to us midin at Joshua Kwabene Jenim Yosef Jirutin and Karemo na Shete Rats Benito Mali
etena machine chi paper voice na editum emayen ye dey see a captain in the morning oboba for yamanfo over to you. Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. I mean, you know what? Where the girls at? Where the boys at? We are going to see what we are to my see. Unipia ya suya ya kwa jofo Afeo benye binsuwa eye sikedro Mami mini miwo Ewi asimu nyodwe nodi Mami mini miwo Mami nchili mfili yoke Mami mini miwo Ewi asimu nyodwe nodi Wate Mami mini miwo Mami nchili mfili yoke Bana Nakuraba miwo Mami yamani Bibi eba miwo Mami yamani It's kama bome homo deno. Macho me bua no amana beno. Come give me another one man. And then you to me say most of the mini be never share with me like you can't cook. Maybe I was say, Mammy Chili Mozine. Yes, and me Jim, you figure say I come joke. I don't care what she my belle. Premise Chigana, Mammy Ice Cube. Cala for the way him I say, what? We miss it at the summer for iTunes. Obiana the sick and Moya hope paperwork. And your family chain and a consquare. That's right. I'm faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena, Jenny, Kofi, Ejiri, Ben Mawuli. About your to us, so Sam 38 minutes down, 7 a.m. Marching. And only Jumedi anything of Fremi or Boba. Hopefully, I'm on for. It's your fin waiting Chia Kwaba. Ya sign I'm watching. Yamoa Kwabu. Marchini Jumedi anything, what? Aba.
adisi Oboba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Okay, me pacho me san fa nwum ne biem na afi ye nto aso. Me san fa biem, me san fa biem. Oh, so cool. Sati ase. Hey. Sa. Yasim ni obre no die. Ah. Mami nyere. So we gotta switch to the brighter side of life. Join the company of well wishers and wish the following people well. And they all more with that. Until I see a celebrity woman, style baby. So I say. Enti Enra na ye nyina ye chairman of all chairmen. Enra na na woda udi ankan kwame yeboa Enra unyankopon de afe ba ko kan mfie ho enti chairman unyankopon kan ho nton kwam Omo akoma so ade nyina mrem so are ase afi ma menko isaman kese e hono no yemi abako di na woda ho ma yenko we hye no e enti wunua are ready a we gotta go man Okay, so a glorious happy birthday going out to you, Charles Kumi. Charles Kumi, is your birthday today. Manager Asama Kesi Be Kind Supermarket. I heard when I was Juma say manager. Entiana pay Charles Kumi of Asama Kesi Be Kind Supermarket. A glorious happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. Alright, into way from Zilly of Zilly's Tilapia Joint. And also in Kantra walk Charles Kumi. So my happy birthday. Live long and prosper. Enti na no na ye paka nso awoda so paka also so happy belated birthday going out to you and of course my humble self and I know na ma woda o enti ene say no ye besi nkonya ne agenchia na no na ma woda mo am wish yen mo am post yen messages here by yen mo am bom pai ma yen oh mo ye too much and nyamya to me say mo se binge ho mini bi ne busua bu melamoji in fact mo ma ye hu say we are more than a family menye bia we say ma me get am as papa many so papa what you guys did marveled. In fact, I was overwhelmed. I was a mechanical creature. Papa, because I'm a bubu dia. Send to me. Alunti, Ahenkan family. Madam Munina say. Wamu posti ye. Wamu bompire o mutrimu. Wamu wishi o mutrimu. I didn't come in our home. So I say.
Obi nso refie. Anya hwe. Yes, on kwa na wa de. That is the most important thing. The upper or you be anamaba. Which me I hear mama. Koliko the general. Ima, a very good morning going out to you. Oh, Afram Plains. Yeah, that's it, baby. Ain't you without into your brack into your foot, you know, this year, woman, a baby, when we in a jiffy, not here, say, Yankopon, ya, domoa. Said, yeah, more mutate matching munim. Say, ra a full frumwa. But so many January, and you see one more. You did you made be the mount. Now, Serge Medina today say, Start It Right Summit. Start It Right Summit. This year no promises to be, in fact, one of the best. I the Airbrel. Start It Right Summit. Until this year, so everybody when you point out my Ochina and I Start It Right Summit, you know, you be shas here, but another year do that in the amount. Or chilling and point out my Start It Right Summit. Everybody for the whole month. Until for this whole month, you know, Start It Right 8 to 8:30. Everybody yani unyame nipa be sin konwa wo fie ha. Unse last year ye call. But this time there, you knew Yamini Pabi Sinkunya will fear her. Ne radia fanaso. Ama ya kwanchre. Radia fanaso. Na we be hintasemwe didi achre yen. Yemu bobire no. Ye so brano asen ye nya nkrofo di yanim. Ye nya radio program a eye educative. Eye informative. Ye nya radio program a eye radio program but a sign eboa a shaping yen spiritual growth anka ebia nka bia ewo no anka yeni ho enti yanso ya fa to yen ho so said this is our ministry always you know ye bema yen ho kwan am awrade afa ye so na watouch the lives of his people enti nyankopon ya ademo a ochina e de kru nyina no ye de Start It Right Summit e de bebreo ye ni onyame nipa wa ben na onyame de ne ye adwuma ene be di say adwuma no nwotwe ekopem se no nwotwe bebo apa mu 8 to 8:30 Start It Right Summit no ye de bebreo nti a full month make sure say mix it one episode kra because a life changing stories ene ye be di honkom Jacqueline Akosie sa asare. Akosie sa. Oh there be Kewura. Enra na eye Jacqueline Akosie sa asare. Na woda. Nti Akosie sa. The radio on ton kwem wate. Amu akoma so ade nyina amrem. And Pa Kwesi Merchant. Also, now with a happy belated birthday going out to you. Daniel Kane of Fury and Pedu also sa. Nana Hima. Me Nana Hima Bakope. Sanso and a MFA na with a happy birthday and confirm our MFA. Daniel also so a wa de ne and anana hima so sa paka de na ne de ne yenra ana Sunday ni momoke. All right, I didn't mu amudi ma wo de nyina rade nka mo ho na makoma so ade onye ni nyina mfa ma mo kama. All right, brother so yanko ne nkofa wo da chinti obra kwantu afutu na de sun wo mu yemfa ma na fe yemfa de bon krata mo so no enso mfa metwa so emfa emma wo. Okay. Thank you. Oda chinti obra kwantu afutu na de sun a ewom.
Debia is sinkunya, a catcher of said, Yabaya would Dutch bear fena ushiamia. Let me hear him now, waiting your him. Anything I would Dutch in Tiniana yen now one. You see whom kunya dosuko, ekugua so. I say, ye be ye a year and enkum dia bro. Near in idea soon, dear. I'm paying so Dutch in tea, ye say. Bro for custom. See everyone as a potential scammer or fraudster. See everyone as a potential scammer or fraudster. What's it and why be more you hey? Nyabotre. You remember former church, Mammy, United Miati and one say. Near Pessia Chen saying. Or software now will be cow. Oh, you listen to me. Tear me. Me say osofo onyawo obi twawo enti so osofo onyawo no obi twawo a malam no onyawo awu mfa odu be di agro onfo ni agro obi wo hono mo wo gini padie to the extent say so osofo kura say onfa ni dwatire mra emra beto ne dem na wotwe no omo so mpaye enye so akonkyere ene ne ka ho a ode beko ogini padie wo gini sofo ni dia. But me dofo se o bobra na wo gini pedi bebre sa wo nye yie o bobra na uhunu nipa nyina se nipa nyina te se soro abofo a me dofo de bia ye bebu agum enna nyame adom ode nkwana chew wa ma ade achew na wahunu afefefe sei no fa se wutirim se enne a wo pie frifie no onipa bi a wo hia no onyawo a obetwawo Fasho tirim se me minyawo metwawo unsu nyame obetwa me. Everyone is a potential scammer or fraudster. Onyawo obetwawo ubebisa ho nsem bibiri se no be dey twa me. Minyawo a me de ubeyi nkuru to dwuma minyawo a me de ube pushi ma agenda waso be hye me twawo mem wa ye nkuru to dwuma pa mo wonu say yes me de watwi condemn usika ehye wo ho me dofo fa se utirim se obi nyawo a obewia wo se wo di se utirim se onipa bi a mehia no ni eye possible so obetimi atwa me osofo onya obetimi abu mafa so me nso betimi abu sofo afa so elder betimi abu mafa so me nso betimi abu elder afa so president betimi abu mafa so me nso betimi abu nafa so MP betimi atwa me nso betimi atwa me assemblyman betimi abu mi afa so me nso betimi abu nafa so se wodi se utirim se obi aye potential scammer eno ne bema wada wo ho so ewo wade nyina emu enyi ni pani bebre bra enyi ni pani bebre sister obi agi obi edi akwaji akagina mu ama no ama ene ohwehwe no awuhu no ono no okwaji akagina mu no ena ene na so aye hye obi akwaji obi ntokwa ko ama no ene onipa na okwaji ne ntokwa ko ma na kra ne nkasa one ne nye fan amwadane afa ho ama ye de ono aba beto otankuruwam medofo fa se utirimu se everyone you will meet on your way today as you have stepped out is a potential scammer or fraudster. Kana watena mu no mate ni nya obetwa wo saudi sikar ma no na wo wire fi wo ho nsesa obefa mate fa se otirimu se passengers fo no a abetra ka ni mu no o ma wire fi wo ho no wa anye wo lord fair odi besi akok din. Everyone is a potential scammer or fraudster. The person could be a pastor, imam, chief, queen mother, prince, princess, whatever and whoever. Obi abetimi atwa. Na boss betimi atwa ne dwuma ni. Ne dwuma ni so betimi atwa no. Amenka sem we fanchiro na fe me fancy. Na the ubon krata amboso no so ye famre o abrantie bi na onyi no na ne maame ye dwadini enam sane maame ye dwadini nti na otai suma ne ba no ema okokwan so kofa niema eba
maame ne kyekere to ne ba ne tiri mu sɛ onhu obia sɛ wɔyɛ koromfoɔ obi obɛhyia ne kwan mu biara no ɔmfa nhyɛ ne tiri mu sɛ saa nipa ne nyaa obɛtwa no saa nipa ne nyaa obɛwia no na ɔmfa nante ɛbɛboa no enti ne maame ka saa asɛm no kyerɛ no no nea no wɔyɛ nie opia bɔnten akɔdwa ne bi akɔfa ne maame nneɛma na ba ɛnam sɛ ne maame ɛde ato ne tiri mu sɛ onipa biara obɛhyia ne biara no obɛtumi awia no obɛtumi abu no obɛtumi atwa no no ɛma abranteɛ no ɛni baa ne ho so enti sika ne maame de bɛma ne sɛ ɔmfa nkɔ di dwa ne mfa mmra no bag ɛsɛn no na wapɛntaadeɛ bɛyɛ sɛ mmiɛnsa ɛnan na ɔde sika no ahyɛ ataadeɛ nim na ɔde awura bag nim na afei ɔde ne nsa to ne bag so na wei na ɔyɛ ne saa ɛbiri bi ɔfa kaa a ɔkɔkɔfa nneɛma no biem ɛwɔ nkran asan aba kaa na ɔfa no atwa ne ticket ne ne bibia ɔtem na ɔmo tena kaa nim na abrante bi bɛtena ne nkyɛn abrante no ɛhyu shine boy ɛna ɔbɛtena ne nkyɛn na ɛnam sɛ ne maame de ahyɛ ne tirim sɛ onipa bi obɛhyia ne biara no onya obɛtwa no ɛnɛ obi tumi asi fie wasi fie na wie no ɔsɛ obi mmra mɛhwɛ so ma no onipa ne tumi di ne kwaduro so kɔkyinkyim ne ɔno no asam n'anim mfifire si dan no otumi kɔkyinkyim na adwen na wayi na adwen koraa de afiri so sɛ wasi dan wɔ baabi na hwɛ soma menni no afa fie no enipa nyɛ fa hyɛ otirim so onipa bia ɔwɔ asase so onya wo obɛtwa wo kɔ bi ka ewa ha yi onya me obɛtwa me misumi nya na metwa no nti ɛbɛmama da me ho so na tie ha yɛde hyɛ abrante ne tirim so obi obɛhyia ne bia bɛtumi abu na fa so nti ne nani da hɔ paa abrante no ɔbɛtena ne nkyɛn no ɔn deɛ ne hyɛ ne tirim sɛ abrante ne nya no obɛwia no nti no ayɛ alert ampaniampa wɔn tena kaa ni mu a kaa no etuyɛ na ne korokyɛ nam kwan so no abrante ne hyɛ dade ne ti esi kaa no ɔmo akonnwa no ɔmo te so no sɛ wote mu a nea ɔte w'anim no wotumi de wuti si ɔno na akonnwa no akyi nti wɔn abrante de ne ti si akonnwa no akyi aya aso wɔda ɛnyɛ nda no wɔda o wahunu sɛ abrante ne bag no esi ne so nti ɛne mabuka mu sɛ yi a sɛm na menim ne meyɛ wɔ fam hɔ ɛnam sɛ abrante ne maame kyekyere tu ne tirim so nipa bia obɛhyia no betumi abu nti na nani ɛda hɔ afei kwansini ohun sɛ abrante na bie ne zip asagoro ɛnam sɛ maame ne kyekyere tu ne tirim so nipa bia betumi abu afa so nti wamfa sika na nhyɛ bag ne ho ɔde hyɛ n'ataadeɛ mu ɛna ɔsan de wura bag ne mu enti so obi so obɛwia de so oyi ataadeɛ no ansa na wasane mu sika no ebeduru hɔ so yɛ se ne yakye no na hwɛ hai abrante na bie zip no unipa hunu dada because yama na hunu sɛ nipa bi ayɛ kromfoɔ nti ɔno no na dwene da hɔ obieyɛ ne tiri yeye onya coins ɛwɔ bag ne nkyɛn nti abrante ne bɔ mmɔden ma oyi coins ne so mu owie yɛ no ɔsɔɔ ne nsa ɛna ne ɔsɔɔ ne bo obirimu ne papa obirimu no agye ne coins firi ne ho afei abrante na nkasa nso sika ase wɔ wie ayo sɛ yɛ ne shoe shine sika o ɔsan yɛ agye ne nyinaa kora firi ne ho de kan ne deɛ ho unim ne yɛ ma abrante na kokuduru saa ne maame de tu ne tiri mu sɛ onipa bi a wobɛhyia ne nya wobɛtwa wo ɛnɛ ubusuani kora wonya wobɛtwa wo afa so nkrɔfoɔ bra wom ɔde sika bɛba mfa nkosi dan wobɛsane bɛba fam a akɔhwɛ dan onipa no asi a yɛmbɛhye wo o maame betimi atwa wo o papa betimi atwa wo wankasa nso betimi atwa wo maame no papa ɛne nti made hye mikromfoɔ Ghanafoɔ momma ye nyinaa yam ye ni na hɔ na fa hye otirim sɛ onipa bi a mepia firi fie nnɛ a me ne bɛhyia no onyame ɔmfa me ho nkyɛme obɛwia me ɛno bɛboa yɛn ame adeda yɛn ho so ɛwɔ yɛ ade yie mu ɛnye nipa ni bebree medɔfo na amfo ankoto amane mu ehu wanka yɛn ho na ɔno mmoa yɛn na yɛn ni
emmra yen ho so ye da chinti ofre me obuwo ba ofori amanfo anope so da chinti de bre wo no ye betwa so de wo enkrata moboso no bebo akwam na mom owura mark anim yere nchi owonwum bi a wabɔ afimu nyina no yebedi Ghana nkomo yebadwendwen oman no ho yebetwe yen ho adwen de asi so ɛho hia sɛ yebehodi oman yi in high esteem na ye defend na ya protect with our last breath. Mark anim renchi nwomo no aye krado a yentie kakra se broni hwe bibini ane tuntum tu ochiru tan no a ye fe no racism na se bibini ankasa hwe ho no ochiru no tan no ho a ye be fe ne sen ene asem sebe ami bu mi bafo nyansani a kandi a mitini o bibini mabadi ya mi wo mabadi ya mi wo ami pe no so da ne mi akoa Obibini anope woni ene wo kasa no Mami sumi ho Ghana adisiye Obuoma Ofori amanfo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Boru fini nyasa mbomi bibini Anati wa mameta sokra Au Awa mafu Wame ya dance wo ya fu nyina mu Kwaku apombo ko de Pachoboko na nso e Nyame adom yenso ye ho ye papa afisia pa nso afin kometo ye as why kase o sa oh wow ahomeje de ye ahomeje de nti umu a yes yes ahomesa o but as wa hye kakra oh na good ena me tokoso ide me ye tokoso ye ne sa afisia pa nso afin kometo ye sa 2024 enu ani yewram enu ani yewram afiwe so na ye de kwa kwakira adwen na eri akoto abayi mpe ne se afi soronko afi sonko Ghana afi sa se Ghana shebrebe yi ana enye yi a afiwe Ghana be koyi ana enko yi a afiwe se be hun sakra bi a ana yi hun sakra bi a afiwe ne se 2024 boy onye npaketo eye afia ye di AC agina nti obroni se a year of decision making nti ye di besi agina de ama oman no wow ye di besi agina de ama oman no a edi nsunsanso se ye papa o se ye boni o ede bebre ye nyina nti na yakoye oman ma ne de e wo se esi agina bebo ye nyina na se afiwe ye hu ne normal ti se de ye hu afi twam no dabi ana mfie bi atwetwam sa yes enye normal sa wow nti afeno no adwen papo moko de Nyame adom super na so e Nyame adom yenso ye ho ye pa afisia pa afin kometo ye da ja afisese na nyankopon edisi akra de kan sa afin komesa ye ho sa sabre na ja bibia de da na akwan mu a ehia yeguso edi ho nkomo na yedi nkomo ni wie pe e de item 13 atoa so ye se bibia ko se de hwe no very very necessary sure item 13 de ho hia pa it is a general manager tien ya kwa homeje mu aba
ne krakra ne sen and one so we share good to see you no na good to see you na endra time a omo so kan na madum no omo so madum no oh ena obi say abai we nso pɛ ne ho asɛm o wentimi anye dum so sa afi we mu abato afi mu awe monya nia mo pɛ ye hwɛ mo ɛlem so obunya botre na do ne nka ne adundum no ɛyɛ dum siesie sɛ sa na yi doctor ye kan ma te okuku pempe ɔsɔ mo de ne dum siesie nti munya botre we ni ɔmo sɛ nye dum so dum siesie dum siesie ti dum na ne siesie de nyame ase ɔmo siesie de ntam so because we de ne say ya de kodru finfini hɔ no ma ebi asiesie na nsiesie bi siesie na nsiesie na ya agene but everybody be nyina kwa ya afi from nneɛma bi won ma yɛn sesa no nso saa sɛ do bia sesa no nneɛma mu a me kwa me yɛ kɛse sɛ ECG fo nso sesa mu nneɛma mu saa ɛsɛ mutumi di nneɛma bi ba yɛ bedum light na abo amane yɛnsua aborɔfo no nso kakra sɛ deɛ bobɔ tie kɔtena office no yɛnsua sɛ deɛ mo yɛ adwuma na nkasa nso ubedum light no abo amane so we bedum light kafrika jo saa sisi akra de sɛ radio no kra dɔso estimated do no yɛ free hɔ ɛno so deɛ mo yi free we nyeye estimated do no kakra unuma asema de aba ɛno de minim sɛ de nsɛ bebre ba ɔmo akasa kra ɔmo yɛ awe me sa no de menti ase o sɛ nti ɔmo di prepaid ɛno nti ɔmo di prepaid ne ba no ɔmo famra ntem me de prepaid me pɛ no kra che ɛsa asa sɛ kɔ ntem sɛ yɛ de ɛsa ɛsa ɔfo a wusuwe so de ta asa ude ta sa onto ya ungisu ogɔtɔ wa de ungisu wa de na we de obi hye baabi ɛna ɔse me susu sɛ de obetumi ayusu ayusuni na ɔde bi aka ho na wuntia wo da wonna wo jese wo nya be tia usitia dada no na 50% bibi won ran ayi na me de me ka se ye wo dan hankwan o ba sa kadifo nso so sa oh baby oh na se no de no ende nya Ghana obi friend fi kadi na o se ɛhɔ no ɔno no de ka 1300 which is 13 million and we be say na den na me ye am 13 million me call ye say dia banie munya hu bibia said ya wokan om si tua dada no na so dada de hi na minti ha bi no mo ye ya isi ya so ya esi si wo hu se tua dada no e ji prepaid ne de me de mifua so omo mfa mra esa asa na se no tim to 20 series na enkofon so responsible me de prepaid ne de mifua because we ni de sa krobofue no wa bi no mka se o mu ntue untumi nko hospital say me yare ma ko hospital bill no me come akran ba betua da bi o se sa here for o se krobo omo anya zabi aka de ba mo so mo ntiase ya ye ko bo prepaid ma mo no omo de na je omo ye de na omo ye so bo ntia prepaid ni de item me de ye for this moment ni de no ma ka ko ni de e wo nko na wo use esan asan yen na di scan akoto ya de na si start use prepaid na ni ma basa bi de light ye yemfa nye wo use a be use wo de adwe beton obi pie no adun wasoso ne nyoma si so ebi mo tiri mo odin yes ba we wo kwa betum na se minim wo request ani de ama wa na se odan se bi aba mbobbo omo guso eti no request ani de aba na se omo ana ye omo guso omo bobbo omo nya ne ntem omo hyase afi ba bi a omo guso a omo ye omo nya ntem lasene sa munya ni ntem obi nso wasene a wadwa wo pa o sa asem ya wo kan za prepaid no on ba ko nya do wase che ni mu obete ase ana se prepaid no bi apɛ se nba ko nkasa kwa no papa no ko be da on ma wontim ntua wo da no pe ko nkofo ma to santre ho e ka ne de ebi eduru ba bi e be ye e champion asem na o kan ni ye ntua so ntua ba betwam oh yes e champion hwedi e ka na e mene wo man no o de ba so ye ntua ya mpa bi am ye ya bremu ba light do ka so ntua betwam ntwam wana adi meka betua na omutwam wie na omusan de ye court sem no a ahwe awaso be shi but e wo so mohwe ho asem ka because sika ni o man nim kakra na onipa no wono san ne light de kudi asia na mo ya ma akwese sotro mienu no emani hahan ye nti yesre o mo papa abusia mo bia mo wura na de bonkrata mo boso ye fa matiefo anopa no wotwe abopon minute wotwe matiefo ni na chi mamakwa aba eba henkan 93.3 FM so eye de bonkrata odra badwa so na poso ene asi adwa na no payi
afimpinu ene aduonu na 2024 ye de ba eya afisronko ema Ghana senke nipa nke beka sa afi ena Ghana be ware na aware no mu ene bo nse be ya ware papa ena aware bone ti afi Ghana be ware afi Ghana be ware ya de obokrata na poso ba no medin de kwakwa ni nkusibu adum mene adwempan ni kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan dem de hyase eye the daily searchlight the rubo krata me hyase afrimensa nimfa esro tokrom na de krata diaba ene se orua nu eden bayobo mahama nuhu bayobo mahama yesi appointing so my chief executive officer Emma student loan trust fund no nya de ube ko school na akwaje bosia no university for no na later on watua okay nti yesi ayi ono so onye kwanzefo panyinima saa trust fund no ho asem ewa anum sei na NPP amanyoku mu krata feto so nsia ena the daily satellite the bokrata egba amane se enipa person be kom na hyebdefie ewo abato ampesoa awodroso enye NDC for na edi hene wo ho no de enye ofan constituency na afi no ba beto abayi parliamentary candidate no yesi nipa makomako 85 na mampani nanado ahwehwe ma hwe obia ho nsema mode abre no aye bibia ena waje 81 de wafo so se wo mbetumi ato ade ombe so we apoe mantemu de no Eastern region kwa de vetting committee no okay eno mo indicate wa man for Eastern region number but we Eastern region kwa de yeah Eastern region nti yesi Eastern region nipa 85 no 85 constituencies no nanado 85 aspirants okay nanado age 81 atum na now vetting committee for and the vetting no nti NPP for na age omatum okay nti NPP for na age nipa 81 atum na aka na esa aka 4 4 no say 4 ni se denza wo ne de ne sense na new job in south so ba ko mo disqualify no em se mienu nso aka no ne de me sheda ni mu nche musa okay enti aka nipa 4 Eastern region won be di omatum na o mabeka 81 ho na ye 85 the daily satellite kro ya agba mane say o mampani nanado o se oba be ye hwehwemu afa SML NKM engine obaye hwehwemu dokudokudo soronko kra afa sa dwumakuo mienu ho na no na occupy Ghana for say o mampani nanado ade oba be na suni mfaso bia to mo keka bia kire ne papa say ade na opese oye no etia Ghana mra emfa mra kwanso enti wo makasa etia se de nanado ye no emfa mra kwam to hwinyai wo makasa etia pa kratafato so mienu na krata di amanye we ebai medaso ewo the daily satellite mu enom de achemda nipa ba ko preso be parliamentary candidate onumnyafo Denis Obia J aka Dancer aka Joy is coming nimfoni aba na asema ya atwa to nimfoni nase ene se ye beto skirt and blouse ewa achim odan we ye emabunu bi ewo odan wo mubu afu daily satellite say emabunu a ewo odan wo mubu afu ombuafu na eche se won beto skirt and blouse se won koso ye de won de ye Denis na won beto skirt and blouse ho asem ewa anu sei menko kwaku bronsam one NDC for eno mani abre owura ntim omani abre ne so pa se wakodwiri market biagu edwabu akodwagu nti wo mo dwane papa ti ade kwaku bonsam ene owura ntim foni aba anope wo kratafa tosomiensa the daily satellite de obokratem kane mampeni John Dramani Mahama ono zo befrase abontoa e oframantemu asante mantemu enche bia na nini nano eye building Ghana we want tour eno na akosra Volta region ene Ashanti region kratafa tosunum the daily satellite de obokrata daily guide the obokrata no enso ede eye ensema wodo ede aba
wɔse ɛno ɛyɛ Ghanafoɔ apɛdeɛ dɛ wɔbɔ krataa Ghana's favorite newspaper na ɛyɛ saa atena pono bi a gya yɛsisi wɔ Ghana pumpuni mantamu ahodoɔ enso ebie na obɛkɔ bonsagya yɛde nkurɔfoɔ bi agugu so uhunu wɔn mo ɛsoro ne kakra omuti no yɛde kaka moto bi na ahyehyɛ wɔn mo a kyɛ sɛ nya asɛm ketwa na ɛno no obi ebusa na saa kaka moto bi a wɔhunu Ghanafoɔ yi ɔyɛ hwana ofiri hene ayɛ nsɛmbisa bebre nam so kwa ma national security ministry ni sei owura Albert Kandapa wɔn na panfo wɔn mo nawo Oma dwene wa sanse ensema ya twere gu ase ne say the new force baby so bako ya no the new face the new force yi kura ye hwana force be no chese odwene wa wonti ase eja ye bia wa twene ma o twa sesa kaka motobi ne be yi ne hu nipa kro opanyin bi atwene ti say ye wonoa nana Kwame bedi akose ye wonoa ai sa kaka motobi no a chese muhuhuhu ti se bobobobo miame ya ahodo no ono ane hye akiri enye obia ti ho nsem da obokata yi enso edi aba na wasisi ano police sadom IGP Dr. Akufu Dampare yesu anya ntaban ofu ntaban ntaban odi betu akohene emu nkyere mu de yise onya daily guide da obokata no na watimi enso akenkan atumu enso enkyere 2024 afia ye womi ampaye bedwa say ta nyasem ketwa abato mre eno na Ghana man panyini His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo kyerɛ mu sɛ wono wote Ghana banya so no de obɛna afam de bia ahwɛ sɛ abato ebeto no Nyankopɔn yɛ adoma December bosom de to sonson afipino ne aduonu enan mu no ye beto awie no na eye kroje muda ho awia bebom na kyese ekoba se electoral commission ba be declare de wadi nkunimu na obia bete ne ho ase ehunu se abato we de bambo sem gina brane ya pa obi asum ya nwa obi ekwede ya ma obi akwa ma obi a wasafata so otu bi ato na aba ye pɔnbre semu se de wose yakeka ma ne bom ye ka bomu pepepe so etia no sa ne de ewie ne yakase nipa so masia na obenti na di nkunimu a obi ani ho asem ka ye nyira ebebom twebo ye na ya boa nipa kro na na dan kwa kufa de safin pin ne aduonu na abato no sa pepepe ene beye owie ye no ana wo kyerɛ mu sɛ defect for so wo mo kyerɛ mu sɛ system no ka sɛ de digital no ade ba akwa kyɛ sɛ hu hia pa eti wo mo so gusu a agya wo mo so eta kyire aboa ahwɛ sɛ dwumadie no betimi akɔtɔ sɛ yɛhwɛ na yɛde abɛfo tenta dwumadie no nyansapo na yɛ adwuma ama nneɔma akɔnkan Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yɛ frankatuni de ma New Patriotic Party ɔso kokroko ama nyokuo no pempen yi wono ana eye Ghana man panyini abedi chiri ja okopie mu watifido okoye so sem no kese wo kire se ago prama dwumadie bi okopa ho ntoma ai a kese nya asem keto a sports complex bi wakwa akopa ho ntoma ni nyina no eba beboa ama nneoma enso akonkan daily guide nsema wodoa na no pay wodi nam adehimamba eno no de obokrata na poso ye to aso na kaisi ye kenkan Efri Ahenkan 93.3 FM official page ewo Facebook live tubetumi e de achi ye kan announce wani de achi kurukuru se wontumi nkonso a de achi ewo Facebook live wa eno so onsabe kan ye kape na DJ Kobike ono so e de ato no kama na wodi wani e de achi dem de to aso e daily graphic de rubo krata e mfoni om de ba de hu azenzu atabono eye kane electoral commission owura Farijan ona mfuni aba kwara wa yemre o wa yemre o ana sesi ya no tie yes ana se picture no mantwa ne yi sa no tie am say all the picture and style said the photographer ni jira twa no no so kan side view ti amana ha yeah ba oluma ye ayemre naturally wa yemre o wanyini pa Farijan wanyini nkakra kro goba daily graphic de obokrata or the kane electoral commission Dr. Afarijan nimfoni aba asema wakanie o se abatu bia eya ya ne de petition ko ya ne ya ne de petition ko
a petition no mfa so bia ni so no saa ne ye no ese fata se ye twe enkrofo aso ewo ho ye punish enkrofo daily graphic de obokrata ena ekasa asemi Dr. Farijan owenimdie ewo abaton ena ode saa asemi wa baba tudwa NCCE omaimu wom na bodawru ebi aban ne ba bibi ene saa nyomanyo na sede be chire mama Ghana fo achi ase ye no bozo mu kutakia na pick up na so no mo nenam no mu chirechirem NCCE wom dwumadie kase ba ko pa eno no so mbebo dawru achireche nyomam ama Ghana fo achi ase titru say aban edi bibi eba ana aban di bibi aba na nti ase enkomu ye NCCE fo chire say constitution amamra enya de edin agro na mum ye bo ho ban na constitution so ye betumi atena sawram prekope ewa abatumu baby a betumi afum emra no nanso abatumu de se udi agro a obefuma akofum chese constitution nankasa na afide ntiwahwe bebre abem eno na NCC for ede adesede kwama Ghana fo ni na se aba ye ba betu na fi osepa se yanhwe se asomdwe bekoso ye bema awia bo bibiam ewa abato ni na mu se de be ya enko ha Ghana amamra no na ebekoso abo Ghana amamra no ho ban amen NCC for asomode tudwa eno no na endra eye constitution day na ye di constitution day no ena attorney general Owura Godfrey Dame chere say ye constitution no enu kwa say ye ye nyoma chenchene okọ titru ko aban nyuma mu a enu kwa say constitution ye ma nyoma ye chenchene wo san nyuma ni mu ekoba ne say be ha dwen enu nya asem Owura Godfrey ye bo Adame kan ewo daily graphic de obokrata mu ene anopai mede the daily dispatch de obokrata no traso de amamo abisuafo na ensema do de aba no ana wo kire mu ese eyam mpanyufo atutawro ni akuni ni a won mo ewo abibiman mu ya no mo ene ebi mu fi Nigeria ebi fi South Africa ena Zimbabwe na won mo ate washuboku bi a friend say New Africa Force na sa anasa foundation New Africa Foundation na wamu ya omadwe so mbe dwumadie bi wo Ghana ha na sa dwumadie no omo kire so omo ne mpanyifo kasa ye momo bia ye omo koye dwumadie no eno eye Blaster Square ewo ana omo ka chom so omo koye dwumadie na afi ebe so omo koye omo kodom dwumadie a mpanyifo kire so omo kwan omo kodom dwumadie kire se mu nsam na ebibiri na no ena the daily dispatch da be chere mu say New Africa Foundation for dwumadi a omo ba be di omo ato di say the convention 2024 no wo say na eye dwumadi bi akom pese omo de ebe bo owura ye friend say nana be di akon a wono na hye the new force movement echi no kom de ba be bo na chi dom ai na chese se de be ya afimpinu ne aduonu na won so betima gina kunum bi aprema mpanyi de bre no ena mpanyifo hunu ye nom se ha akwa we smart oboa ya ma onye da etemu nsam kaye nyina no the daily dispatch nano pay wo bomu amane owie ne otamfonyi bi de aba na adodankwa ekufu ado Ghana man panyine akora his excellency eja wono ne tie kunyam ena akane Ghana man panyine a wasanso prese wasanso ebedi man panyine bi oginam edema NDC amanyoko no azumpenu ne aduonu enan ono so tie kunyam ana omumienu aka omutiri abankire ho mechena na dankwa kufa ne Owura John Dramani Mahama omaka omutiri apamo so omo wesansem bi de agu omonyo omo ho asum na eno ana wotire mu se na dankwa kufa do ana wapa Mahama ho ntoma wapa ne ho ntoma sai de ya Mahama sai ana wo ayi na dankwa kufa do oto no na ope mitiri nkwansam ade enkofo mu wo abato a uridi nkunimu ono wakade na afa ho na ana Owura na dankwa kufa do Ghana man panyin so yesi eja won so saa wo beto abo aba park so asema meka ne bone a wode nkofo wu mawu betwa mempoa ene ya osiso mu die enti ensema akoso yodi gina no da oboka tadi aba
Daily Dispatch no katafa to so mienu ode nsem nche mu de gu ho owie ya no ene watwa emfonyi bi de aba bi hu MPP fo amabochenku ena NDC fo so omo so abochenku na ne nyina mu ono the Daily Dispatch kire mu say Ghana free 31st revolution eba bepem Fourth Republic ehon senkaye nyina no watintim enso ede aba enya asam ketwa the Daily Dispatch the oboka tanama ne bo na no pe ode nam eno no anianom the amde to so the new crusading guide the rubo krata na the new crusading guide the rubo krata man for beka ya ebri bi na nko ye kire bi ebe koso ga ekosompo na owura ba kwa ne efe no baka voma wo ena o tire say sa demonstration na nkomba be no National Security Minister owura kandapa efre na man bribe say nkomu nyai demonstration no na so anye sa asem no ho ena owura kandapa so kire say ontu anama obi asa nkomu obi aska say ana onfre obi anka nchen say o magi ska we no mu nyai demonstration no ase be ha aban na begu aban no fi ena ne sa so nti owura kandapa so kire say voma wo agun hu finti odene court na court amiken asem na da so ho no mo na baby ekeka kono the new crusading guide the bokrata atwara ba ne say ode voma wo mfoni su aka ho ye say voma wo obompa ye say asem na wo mu die no ebeko yi ama no obompa ye pa the new crusading guide the kroya sambo amane akiremu am ye say NPP party supporters ena womo stresse empenufo nyi akani no me running mate ema Dr. Baumia obi oye akani no me running mate ema Dr. Baumia NPP party supporters ena eka saasemi meko Ablekuma West abeto ambeso so nkramompuni mantimu so afọ hwe gutan so nimnyamfo esila ousu ekufu na ye mrase bedwani ewo ho osan preso obesan ba mrase bedwafiem bim eno na okon ma ese delegate no wo mu nsini fomu wo mu sono soro ti se de ayi uminim yo ya na watunsuo ade agu nchance da so sinsuo ne ba na wo sono soro san no mo sono nini nan so mo se ma me asle ousu ekufu nyame anim ni krani obo adwuma pa na project bebre developmental project bebre on ma wasan asase a eno kra na ajinja wo mo no nti delegate wo Ablekuma West the new crusading guide obokra ta kire say sa delegate no wo mo ntima me esla ousu ekufu wo mo ntino ujai kra wo mo jire ne pampe the new crusading guide anope bosome freho NPP primaries no ye say anam so mo wura ba akwa court akopie mo court kwame asafo agei aye enam so wakopie court primaries ne ya ba na ye nto ye mpo no ondo wakodu court nti opedi esi ye pa akopɛ the new crusading guide kraten bi netumu nkyene anopai Mede the boka tawa to this the metro lanes cat effect also a 9 anu abama de kire mu ese Dr. Samuel Ankra anu ase yakopa da Roma Ghana yese NDC ne MPP sabi amatre ani die so ache amatra oman so abu oman ya na so de ehunu anoa na ehunu zafoforo bi ama oman ni mu edisa nkrofo hunu se MPP ne NDC ho aforo won mu a nyame da Roma sisi amanyoko fufraba ache se nya asem ketwa wose ya fre ne se AFA etie ho nsem enya asem ketwa wode aba owura eye Dr. Samuel Ankra ne dia wode nam esoso eno no na ono metire ne aso ko independent ana ono so akwati wo hwe boku ni bi se de chief ala ya ye no etie ho nsem no sansoso ana wo kire mu se owu ahene e champion so sam no kase ono ana ye asama ahene a o mato aba yi no katefeto so asemi wo asama kese ana wan kire mu sa o se asama ahene yo kure we de asama wo sa
asama me kurokura me ko sentiment me kura me tim friend asama but what dey ento hin ni obi ento abanyi ani e wo asama tam for you so nti mu dey hia ti wono wan chirem ti yiso nya metro lens okay so we ndi ani mu nti no eti wo ta be ho asama kro ho ensem no ti watwamfo nyini kura nso e de aba e de api so na ensem awodo aka ne edi kan de ma wo da bonkata awodo nim dada ti ensa ebra ni adaje wo ho the metro lens the bonkata no mu nsem no Daily Post the obokata munsem enam de to aso amam na asema krata de o ka che nipa bia enkon wonimu na onto nanan mo nsedo anope se wiase ayewei se opepelepele ya de me dane ne mum yase o se ope asomdwea se opa asomdwea ya adwuma se o adwuma na wo ye no pelepele na o de o hwe so ye ne san dia asomdwe de on sabe kapa Daily Post kro ya no de general secretary chairman national chairman ma NDC amanyokuru a asiedu nkatia asema okani o ka che MPP for say wo start entwere wo handing over note sanse wo ye den ya 2024 idie Ghana for beto abetia wo no mako opposition to owura asiedu nkatia national chairman say NPP they should start preparing their handing over note. Daily Post the obokrata eno na miwie wo NPP amanyoko no atena ekasim headquarters yesen to ashubi asiwo na twetwofo panyini owura Justin Frimpong kodua osan pre so pe more power. Daily Post anopay mede the obokrata today said the national voice o ma muni nyina ne no wagege dia bomu a wode atiem ono na wode atoya no mu kire mu se afimpiru ne aduonu 9 e wo se Owura John Dramani Mahama esua ekwan a obefa so nani ebeso se bi nkrofo a wo ma adwene mu edo titiri mabun no hwan na ekasa denti na wo kasa giso nya the national voice katafa toso edu na sanse mi watimi anyamu enkire mu owie ye so ase onum soso a what good to see you for nyine di aba Frank Atunu de man people amanyoku no onu kroya so eye mampanya be de chiri Dr. Alhaji Mahamadu Baumia Mr. Digital Economic Messiah super duper what no for nyine di aba anu wo kire mu say egrofo bi na omoso kasa party ma wo MPP ko ni ma no omo say e wasa MPP for enya running mate awufri asante wonye asantini MPP need an akan as a running mate not an asante yo and woni akani a wonye asantini omo kire say ba o miara ni mate na so ye akani a onye asantini anaso mfiri asantimantem to omo nsem omo so eka eno no eye infafo yi de enti na omo so kasa nya the national voice the obokrata no na ekenkan na etumu enchene okay anamu bibi mu ho aka last one ba nsem nya buru bibire so sao okay afu nkesem yase afu nkasem nkasem normal nkasem ye nkasem antinya se nkasem tons okay yes ekru no see ekru I have tons what I have ta kan kasa brofo no I have tons inside nese nese afu nkasem yase safohin sompa hin na wo no no wasi health center okay amakro no oh I had and I'm friend some pahine yes untumi nya some pahine na o mekeka nkrofo timo embum dabi say we are some pahine dia na just wo soma som yi so som no so ya kono so ati ase nti ahafun kasem some pahine okay obdi din bae okay dabi okay why are there yakopon hira ne pa ya di si an mo sei na mo si da se den see that so no na so na se o se yi na chi no kaka moto bi no ona hyemu yes apade we na de
Tiger ba Ghana no. Ono ne kaka moto bi no. So yo. Ene nti oso opema mpani adi. Ne nkasa ye mu ono. Wan kasem opema mpanyina didi. No se den. O kire se sa kaka moto bi no. A wo de baaye no. E wo nyina so bebiri. Nti bi ne den. Ene se enye Ghana nko ase na ye ne focus. Okay. But bibire man nyina. Ene wo beji aboso. Onye moso but ohun ni se bra so se bi mpanyufo bi no mu a omafa oman ma se bi nkoa na omudi nya wo ho no obebie won mani. Enti yes sir in a capacity as what? As a good citizen. Revolutionist, conventionist. And now we're doing. Yeah, ni nyina ji se obambi. No be here no. Ona be cheche di say mu. I see. I see. So anything na ode nipa kuku damfo buy. Se o mmra na komo mekasa. But I don't know. Ya de to on the new force no krofo beti ya no me di am do mo pram. Ona mo tata krofo. But no last minute cancellation there. It was a no for me. Oh yes. Unse o hwe omo letter om de ba abonten no a. O chro letter ne de bremo. Ema mo approve in somewhere 11th November. Yes. So I say enti or the letter bremo ama mo prior notice say opeso use mo venue. January. Nye 2024 ni mo. Amo atuaka. Amo agi atum. Oma running advert. Eka akomu nya kaketwa o. Venue no nkwa kra no muti 10,000 no. Hwe personalities omo do omo baaye. Omo plane tickets. Omo accommodation. Per diem omo kwa de obesan de ama won. Artist obele won mo no. Omo nyina. Ti say akodi sei. Obeje half of it and so. Still boy mu nyina beje. Enti obe refund ni nyina na. Ana are you saying say unse ye wo bi ho no mo a? Nanim sejata but one chill. I don't see this man to be a threat. Whoa, Pukwa. So I say, I don't see him to be a threat. So say na dia chance ni say omo no nim de o hye kaka mo to bi ni mu. Omo nim ni o shem. Yes. I mean me any security background be no. I was able to detect say a man we are no omo. But say no engine trum say you no. Nti no nim. I mean, share kaka mo to be no. Now they share money. Do you need any soothsayer to come tell you say a man we are? But ohia. O de o betim do ani abu. But ono no say nya ono a. O be ni den. Yeah, the any say ono a. Ti wo na wuni. Say ono a. But make say mimpo kra no amini any security we bia. Okay. Matimi hu say we ya. So I say now, are you saying say program wa Patrice Lumumba eka ho everybody be say o man? I know say engine depend there, but we should look at the personalities involved. Say obo man fa sa man we the new force no na be quite secure. What I'm saying is they should forget about the new force. Yeah, okay. Some man, okay. What I say? We I know na kwakwaji venue ni na se for. That nye we na kwaji yo. Venue ni ye ayi for no New Africa Foundation. He is the founder of the New Africa Foundation. Enti say omo share independence one so no. If they are telling me say they didn't know the faces behind New Africa Foundation no a omo bae no omo betena se omo gitum said this is a program aye ba be ye. Ama mo so ma gia tum. Ana omo bae no mo say be program no so okay. Muntieska say there be once omo gitu mu no e bia nchechire mu omko chechire mu kire mpanyifo no ye sonko ana mpanyifo no tenase ye no from intelligence omo peke ye no omo write up omo de buy ye no omo anka say ya pick intelligence na we yo omo say oh kafra nim kura say program bi so kura basa we excuse. Hey Ghana. See I know they no any dey be ma ho. Na come say cause we twa bonsam defense here. Nipa yamu awade. Yamu ni ba blood tiase. Oh my god. I'm telling you he's not a threat. Oh.
He's not a threat to this country. I'm telling you. Say we are very we should face it. Say papa we the ballot paper so. Obeto man. Nti one is through. Na aban is through. Aban is through. Aba. There be obo mimi hu ni say. E bia say aban ni through say the can na. On through. Na den. But say the new force no. Say force no. Say force no bom who say wo mkwachi ne kasama for no. Na Kwame Nkrumah wanka New Africa. But wanka the new force. Me say Kwame Nkrumah can the New Africa. Africa for nyina kwampo kura no. They didn't see that statement to be a threat. About New Africa, the new force, no, a difference you move. New Africa Foundation. But we understand what now is here now. OJ, New Africa Foundation, it too. Name force no, force no, force no, there's an edge move. Force no, about force no. Hey, New Canada. Maybe Sera me kan no me ni any security way bia omo no omo nim e bia no omo hu say last minute no cry ma ne kwa e betimi atrigger but na nya de wo so omo twen say mpo sa no omo hu say last minute no e betimi atrigger kra no a na nya de wo so omo tena se twen ne bambo na yirim because me agi dimbone so I say papa say do kabu yaso you invite diplomats. And John person catch say omo bo advert ni nyina no omo anhu. Oh, ya semu. Me dey anima bi wo hono mo aya. Isi awe omo ko nyina omo dey din ko. Hadwen and again nkrofo yon person bi create. Afie we was obi e di ne lemu. No obi aye menye ne ma bebo din bebre. O kasa yemu ne odi o ma bi. Because already no incumbency disadvantages ni bebre no facing you arrogantly until say sign but the die suni baby dia na o ma de na too much mu atintin huru tu yamoto ne dia o ma sema senya pudio ne se dia na do be se ne o ma sema anyways enti ma ye ne na mo say na the new force of no so no almost as almost ya ehufo omo ya ehufo we new force na wo ba na de ka mutu bi na eba si ehunu na so hu chen ye ni mu no asai fro si no si ehunu na wo be ehunu na me hu kura chen omo ye ni mu omo something na chama mo so ye wa de do because ye ni mu ta gaga go David we na Ghana for say obotai ni say obeso present wo ho for an election omo che obeso oko contest 2024 what na ha me the new force sa but ope fans na sa akeke onu no nchechire mu na o chechire ne de na enya about election si o ho mu na Kwame Nkrumah honhom no aka no ho na si so ho tumi so no Kwame Nkrumah tinana ai esi o mu tumi kwa yi o tumi ko Independence Square ho no aye Africa no kondo ayi asan ko fie o ye Pan Africanist o se hwan big man and here dey o scan so kama ashemu o ska kama but anyways abanye de ono abo bi mfita duku ntinye we din we ye ebebo no ono ebeje ayi o odo de o asuma we eba we pe UMCC a nsuru ba ka zimbi dia frefre bo na ya wi no abeje ayi akwa ka mutu bi abe ehunu Ghana for say ayi the new force a new Ghana nsura you anim the new force #the new force no dey enkopa ayi MPB ni no. Papa didn't the Adani a prayer camp. You mamma no say. Papa. Yanko. Yeah, that was right. Unipa. Yanko. That was say ko be prayer pikranka. So what you say? Nke oh, dia we straight up. Chaplain. Aga ma penia ko nya na edidi agresa. You want me na say ya
Simano aduanan miensa ena aba pa anopa no nwotwe ehomede hye mache eno ni dwumadi no edin afi baabi a yaduro no nkoma ahodo a ya line ne app nyina ye bebo ewuram ne adi mu nkomo na we die mayemfa abasobode nkoma ache asempanyimfo maya ade o ache asempanyimfo mi say ache asebe se ena kakra nie anase be ena kakra mpo mfie be se du miensa se men ha mani nka na mentemi ho ase kakra koso won hensem emu ewo hono mo a my hinni oba hima a wo hono mo no yes mentemi ho ase kakra bia ne mu a nyame adom na mo adawroma ena no kwasiara ne yakwasidai empanimfo atwadwan ama ano baba ya koso ama ba ato asumdwe ena edi hene ewo achease takwaman nananom atena nkomia ise di asumdwe di hene ho papa ena no kwasiada no akwasidai no nananom ekonkonwa demu kotena ase kugunsa koya amamre ne amane sufre ye nananom a wo mo abeye bi ko emo mo nyina adu musunsum ta akire ma asumdwe bua afedie achease man wo mo anomo ano na ye mpanin se ye keka de ama efunu no ne ye keka de ama adampan wade no efirizi mpaninfo bi adaroma mpanin kro no ane kan yo se okokoto se aboa kanaman ogina paso a na enyo no ankasa na bo na tabu mu afuru ko gina ho eyo kwabenane na bo na bomo ede no ekusi apata no so mpaninfo bi aboa ene asumdwe a ye ka ho asem se edi hene ewo achease takwaman nananom atena nkonwa no enamo mo nsa so ene baaye yentumi nka enyi achease mrahye bedwani onimunyamfo Kofi Ahenkramafo chairmanfo nyina chairman enyo ono nko me ankasa me elder Richmond Kofi Amponsa ajaben awo no ene we titire ni de ma dissect awo eye achease empotemu afei nananom a omo nso te ase se ukosiesi obi ntamu asemu ama no na ono ankasa te ase na usiesie o wante ase a ye den siesie nti nananom a mo nso mo ache ase oh my am na efe na I am so happy sa new brief bi ne yi bi ekoso no ohun nse nhome fufuru bi ahyase a ekoso wo mpotemu ha yabana hensemu a yankeka homa mom na afi yen kompanimfo hoi ne enu omo nkonkobo enkomo ne enko bisa wo mo se base mfinhia dumiensanie wetu ne yonko ano atwo no wetu ne yonko ano de akuti ahyehye so ene nyame adom asumdwe nko a nti awose ye hwene ye kwa achease ne ekudi enkomo ewo ho yebekwa achease sisi akodi nkomo na fei yebisa mpanimfo de omye ya ama enei afa yebisa mpanimfo de omye ya ene afa ye wa atwene yemu ne de na ye de asedan so be ma aboafo a wo mu adaroma enei yenya hoden yakwaje ya home yaba yesan ba beto osum kese no so no mpanimfo bi adaroma no makeka musika bomu a yeso so yete akonya kese mu esom wo Bright Senior High de me ankasa me kromfo a Bright Senior High Technical School se me kan kire wo se ye bie free na ekɔ nyina na no a me ba sei eduru Madina station ho no mo aboma se den enkwada no ekɔ school no am se na we se wo se mo fa bus bi no mo be se se mo nyina mo kɔ be poso no na sefo obi ba ya we anya school mpacho mane hawo Bright Senior High Technical School the best alternative at the mount na enie courses bia ye was secondary school no okoho no mo a ubenya bi ye ba ne technical so a courses bia ade a ubenya bi ewo ho agric science, business, general arts, general science, home economics, visual arts and a technical no so ye ni nyina bi ewo Bright Senior High Technical School Kokren to me any wo
kukura ntumi no yakɔgye asase gbagbaragba a kyerɛ sɛ yɛato wɔ afa ho yɛde security ayi nso de agu so nti akwadaa no ɔno nso yɛ stubborn sɛ deɛn oduru hɔ no mu a ne duro na no bɛdwo san sɛ teacherfoɔ a wɔwɔ hɔ no wɔn abɛn sɛ gya wɔn bɛkyerɛ mmɔfra no adeɛ di ɛyɛ subampa wɔn instill discipline ɛde ahyehyɛ mmɔfra no mu ama wɔn nwie no wɔbɛhunu sampa mebɛyi a na wɔyɛ adworoga yi ɔkɔɔ bright senior high school no kanea na tɔ ne so ama ɛnɛ wɔn nso wɔgu nhyerɛne saa ebakyɛ bright senior high school ɛwɔ kukurantumi sɛ na mɛdi kan ka kyerɛ no no wapue mantam kufuo dua mfim hɔ yɛwɔ hostels wɔ hɔ ɛhɔ no ankasa koraa boarding mpo a yɛwɔ ayi masters yɛ ɔmo na ɔmo hwɛ mmɔfra ne so ntakwadaa ne nkɔhwiri nkɔha cctv cameras yi ɛbobɔbobɔ hɔ nom a ɛnyɛ asɛnketewa a ebakyɛw sɛ wokɔ hɔ nom a wobɛtumi anya asomdwe na wodi asua adeɛ bright senior high technical school Rebato frame was 0242 071185 0242 071185 and a 0277147727. I mean, I would tell mobile number from 0277 147727 0277 147727. Medofo, fresh ano ba isisi ya o na woni yen emmo enkomo. Bright fo no no. Mana ma oto pa. Na etu sa anamo no efa emame. Na ye free bright ho no mo a ne ye ba be gina mu e wen yankase yen ha o. Sefrem pon ho ne ye ba. Buronya ye da nkrofo didi tafre wo monsa nyina no. Na eye bright eye from point enterprise. Me ba na ye di enkomo ye nkwa homa ne so e. Na yɛne onimunyamfoɔ Kofi Ahenkra Mafo wobɛdi MP nyinaa akyi ɛna madwuma pa ɔba bɛyɛyɛ sɛ chairman nti yɛda so frɛ no chairman Mafo ɔno aboa no pɛyi maakye na mpom bɔkɔ deɛ yɛda ase bebree na wei deɛ ɛnɛ ne de di kan afi mu nti yɛ mu afihyia pa nso no deɛ ho hia paa sika no hɔ no ho hia mpanin sɛ sika no bɛɛma sika hɛde bɛbɔ bra okay ɔno aba no pɛ deɛ ba wo nan so a moadi dwumadie bi a saa dwumadie no ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛsɔ kanea to so ne nipa nyinaa hunu saa dwumadie no ɛne mfaso a ɛde ɛbɛba mfinhyia bɛsi dumiɛnsa nie sɛ menhama ni nka na mentemi ho ase kakra ɛwɔ hɔ nananom atena nkonnwa wa akye ase takwaman nananom atena nkonnwa hɔ ɔba ahema ɛne ɔman hene na wantwi kakra ɛkɔ so ɛna no kwasi da na ɛyɛ akwasidae yehu sɛ mudi mu atintimban wo ne udi si matoto ama enne yɛhwɛ nana ɔman hene ne ɔman hema mu nyinaa de onsa to onsam kyeakyea twitwa mfoni na yɛ nika no a wadaroma saa nkɔmɔ yi wobɛtumi ɛde anantim kakra ɛba ne sɛn ne aduru baabi a yɛduru yi yo medanse didi kan me chia wati onna na mama on mu nyinaa so afishia kwa ɛyɛ no korɛ kɔfra dɛ sɛ dwumadi ɛkɔ so na deɛ wɔ mu a ne sɛ sɛnea wodi kan no ɛmfi dumiɛnsani a ɛyɛ akyease man ɔne ne hema ntawantawa bi nti obiara te ne baabi a wɔn mu mmienu ɔmu nyɛ adwuma mbɔ yabɔ koraa ne wɔdwa ma wɔn mu mmienu nyinaa ɛnma yabɔ no wei ba a wei mma na akɔyɛ asesem nsɛm ama yɛn especially yɛn a yɛyɛ political leaders wɔ constituency kra abɛɛ mpanyinfoɔ adi ho nkɔmmɔ ayɛ sɛ nka wobɛka saa na ɛto atwa nso no na ɛntumi ɛnyɛ yi na mene medisi mmienu yɛfa to yɛ ho sɛ
wo mu sɛ yini saa deɛ nanso no nyame ayɛ adom a wama yɛ akwanya ɛma yɛde tumi ahyɛ yi ne yɛnu yɛmfa deɛ ɛneɛ yɛn nso yɛbɛyɛ bɛtumi ayɛ saa na yɛahwɛ sɛ nyame yɛ adom a ntiaseɛ bɛyɛ adwuma nti yɛfa to yɛ ho so na yɛyɛ ama ɛkɔduru baabi mpo no na kyerɛ sɛ dc ɛne mpanimfoɔ mmienu ɛyɛ ɔmanhen ne ɔhema wɔn mu mpo ɛyɛ den ɛkyiae agye to mu sɛ tuo nkɔtwerɛ baabi atwerɛ kofi anto ata wɔn mu firi hɔ kɔɔ fie pɛ nkɔfoɔ ɛtete ɛtutu mu a ɛma ankɔyɛ yi saa deɛ saa de baa yi na ano mpo ɛhyɛ sen sɛnea na ɛteɛ no ansa na wɔkɔyɛ saa team messages ne adeɛ nyinaa baa mu akyerɛ ne bi sɛ mo ɔmpa aba na adwuma no yɛbɛtumi ayɛ na me na ama yɛ saa akwanya nti yɛnyere yɛ ho nti ne yɛnkaragye yɛ ho a na yɛsan hyɛ aseɛ bio anantim yɛne mpanimfoɔ adi ho nkɔmmɔ mpanimfoɔ abam mefa firi ɛyɛ ɔmanhen side ɛna medis nso fa firi ɔhema side ɛna yɛbɔɔ no a bɛyɛ mfie mmiɛnsa ɛna yɛde yɛɛ sɛ adwuma nti no kɔse ada de yɛhuuɛ no na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ adwumadie no a yɛdi no na yɛde aba na ɛwieyɛ nti aseɛ aba obiara te ne ho ase ɛma ɛnam so nti no wɔn mu ama yɛ akwanya sɛ yɛbɛtumi ayɛ no public no ne ma ɔsi aka no yɛsiiɛ no ɛneɛ wedeɛ meyɛ moma ba so papapapa ma yɛ adeɛ sɛ mama mo ho kwan ma nyame afa mo so ɛde asomdwie kɛseɛ ɛte sɛ yɛde aba akyea sene ne mpɔta mu na mmom meɛnte aseɛ kakra wei no akɔakɔba saa ɔmo aka ɔmo ho abɔ mu no ɛmfasoɔ bɛn ɛna ɛde brɛ akyeaseman mfasoɔ deɛ bebree sɛ mene wo kasa yi yɛwɔ major project a yɛbɛ commission ɛwɔ akyease yɛfa kwanya wei so na maakyerɛ mu kakra yɛwɔ major project a yɛbɛ commission ɛno ɛyɛ hospital nyankopɔn ayɛ adom yɛnya agenda 111 na mmom deɛ yɛnyaa no koraa deɛ ɛso sen agenda 111 yɛnya hospital a mmɔkye ɛne biribiaa ɛwom a vice president ɔbaa bɛ commission no nansen a ɔbaa bɛ commission hospital kamakama paa ansa na ɔbɛba no ɛne mu nyinaa bɛkɔ na makɔ akɔhwɛ hospital koraa na yɛreka ho asɛm wɔ akyease na ɛyɛ akyease district hospital yɛba bibia no ɛma ɛnɛ no doctorfoɔ ɛne nursefoɔ midwiferfoɔ obiaa ɔyɛ adwuma wɔ hospital biaa ɛbɛba hɔ biaa babɛyɛ adwuma ɛno yɛ one major project a babɛkɔmhyɛ ɛna yɛsan wɔ yɛ district assembly a ɛno nso no ɛsɛ yɛbɛkɔmhyɛ a ɛno nso yɛ vice president a ne babɛkɔmhyɛ saa district assembly yɛsi dan kama paa ama assembly no a ɛno nso no yɛbabɛkɔmhyɛ ɛna yɛsan wɔ 3 major shortcuttings ɛno nso yɛbabɛyɛ no anim yɛ ebi January yi mu a nso yɛbabɛyɛ ɛno no ɛyɛ Akyease Town Road yɛbɛkate sɔɔdo no to start the construction of Akyease Town Road a yɛhyɛ aseɛ firi Barras wɔ Jalo Warfare ɛna yɛsan ɛwɔ the extension of Akina Akyease Road no Lot 2 yɛayɛ Lot 1 no ɛne yɛ 6 kilometers sɛme no woka sɛ yɛgu kwan no afiti na junction aba bɛduru Anamaako a ɛno no yɛ first lot anaasɛ Lot 1 no yɛwie ɛno ho adwuma kakraa bi aka adwuma kakrakraa bi na ɛkyɛ sɛ wɔ mo awie ɛno ɛna Lot 2 no a ɛyɛ the second phase a ɛno nso yɛ 10.9 kilometers ɛno nso no yɛawɔde contract no ama Moody Construction a ɛno nso no ɛyɛ
yura amoakwanta ene baabe kake sod no na wasan kake sod no for Chance Town route yes shati bala ni akwako wie wo Chance Secondary School and also the second project and then the third project from Chance to Akinkensu Tamino Kase shati money check manase if you Akinkensu Akinkensu here also no reporters na dey post here obuhu say omodo machines na ba biguwa wo mo ba be set jumadi na see. These are three major projects as I say road minister best catch salt no more ye into Tanyama we costing na kupon aduma ibehu ahemfumiri nyina wohin ni wohima ankasa wo mo tie dwemu a wono mo ebe receive the vice president of the land na wababe yede a commission a project amaye intino paso papa and the beba because ye war asunje na ye war unity so a ma kru no efumpon obia sabe ebe hwese won kofa bibi batabata bi emba na nanu mo nso benya nije na omo de asu omo manfo intino se mechanical na eno na meche enti na ye tie de wa kyerɛkyerɛ mu yi a na mo amanyɔfoɔ no saa menteme ho ase a na ɛkɔ no na ɛha mo paa because project bi kura na ɛba na yɛkɔ kate soda unhunu sɛ wonkɔ ɔman hene ho sɛ wonkɔ man hema ho dine ɛyade ɛha mo paa wo how kɛseɛ papa me obi a wo akyɛnse bi nim sɛ me nyɔnko ne akyɛnse man hen esan anyɔnko fa me ne ɔman hen wodi me ntumi nkɔ ɔhema ho ifisɛ mu nim sɛ ne yɛsi yɛ nneɛma amanyɔsɛm ne nneɛma yɛyɛ no wɔ yɛ kurom sɛ wo nyɔnko ne obi a ne tamfo ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɔtamfo wopɔ wo mpo ɛsɛ ɔyɛ ɔtamfo nti no wokɔ deɛ wɔne no wɔ asɛm hɔ a na kyɛ sɛ wo betray no ebi mpo a na nyɛ adwenbɔne so o na mmom wohu no sɛ woyɛ mp no deɛ wo hema no wo sɛbe wo som no nti no nka sɛ wotumi nya akwanya na akɔ no hɔ nso wobɛkɔ no hɔ yi na akɔfa asɛm aba nti no ɛma yɛntumi nyɛ adwuma sɛneɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ adwuma no ɛfiri sɛ biribia woyɛ biara no ada sɛ wode tetɛ anaasɛ wonyɛ koraa ɛde wɔ hawo brɛ yɛ nti sɛ tie yɛ a aberɛwa yi poma kwan mu a ama yɛnya yɛhen de yɛhemaa yi deɛ na kyerɛ sɛ atwa yɛn ɛhaw no so bebree ɛma yɛni wɔn mu nyinaa tumi adwin yie ɛneɛ nana mepɛ sɛ me ne wo ne ɔhema ahyia ɛnkɔfa ntawantawa bi ɛmma obiara nkɔgyina baabi a nkɔka biribia nti wɔn mmienu nyinaa bɛkyerɛ wɔn adwen akyerɛ me deɛ wɔn hwehwɛ ne deɛ wɔn pɛ na ɛnam so na me nso ayɛ dɛn bɛtu ho anammɔn me ne me di nsi nti no ɛnɛ ɛhadwe pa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  ɛhadwe a buru yɛ dukura mpo a sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔmɔ ɔhema biribia ɛte sɛ wɔde tetɛ ɛfiri sɛ wɔanhwɛ a kɔfuo ho a ɛde asɛm bɛba wei na ɛnyɛ nika koraa na ɛnyɛ nika ɛne ne nyame nhyira mo papapa because kyerɛ no koraa ka sɛ nhyira no wɔm a ɔmo pere hwehwɛ asomdwie nti moayɛ nhyira paa na wei nso deɛ ababa bɛhyia project a moapempem so a afei na aduru ne mpɔmpɔn so nso pɛpɛɛpɛ o moayɛ adeɛ paa na wadaroma o yɛte town rose bi ho nkɔmmɔ ɛno no ba so dabɛn anaa yɛmfa nhyɛ baabi kakra nsa dabi ɛmfa nhyɛ baabi a ɛhia paa ɛna meka sɛ ɛyɛ project no akwan project no ɛyɛ mmiɛnsa ɛna yɛyɛ ho adwuma baako no ɛyɛ ntoasoɔ no ɛwɔ ɛfiri bieni ɛba bɛsi akyea saa kwan no ntoasoɔ no ɛnsɛne me ne wo kasa yi wɔn ahyɛseɛ a wokɔ a wobɛhu sɛ wɔn astate gutters ne gidigidigidi koraa wɔn hyɛseɛ nansa ne nɛ gidigidi koraa a wɔn yɛ ho adwuma ɛna yɛsan wɔ akyɛnse town road ɛna na meka sɛ ɛhyɛseɛ fi barak na yɛde akɔ akɔwie wɔ akyesɛk ɛno no ɛka project no ɛho ɛna last one no
Sati project no back on no. And the last one, a chance to cop marking cancel. Inti a chance to town route. And a chance I can cancel. No, meaning no contractor back or a Memphis construction. Well, yeah, or da a chance amount for point. One obey your time, you know. And a mood construction. So air 12 one man or shot here or keen or no twasso. Inti no. Bibi mubie no wa ye de she fridge ni na ye adwuma ya award the contract no e ma contractors no e move aba site nto mo move aba site e ma minister botumi we mu wa ba be ye abitwa ahomem. Oh, okay and na sa contractor na wo share udru eye Anamasi junction hono de kro no a ono ana ya na re no obi foforo ono a mudu construction. Oh, okay. One year a chance one more year a chance Anamasi and the was start so a chance BME a chance no one was tired into one no warrior and by phone swap year or down a chance amount for on one and also year a chance town route after a year a chance I can cancel a year Memphis. Ania weekends when you say wo so ho wa ha no de agya ho so ho wa ha oye ni nyina bum prekope. These are a major contractors inimu wo mo kwan so Suhum part of the Suhum stretch no ye mudu na ye ena e kwan a ye kufuo time e wo niwa bremu a na nsenya no mo ta ye no foforo so no ye mudu no a ene ye ono wa ye akwan akese bibiri a owo adansi bi ankasa na wa wo behwe kwan a wa ye nkiki na bitia no masi a na otumu say this is a good contractor. Memphis so de mantem ha de unhia yibia unhia introduction if it's a asane ekwan asane town route ono an oye oda achim suadru ewisa achiase amanfo kwan ono an oye ono an so na wo ye oda achia kaman kwanta ekwan nti onye obi a uhia introduction. Okay. All right. Now, say, Chairman, may show boss say, I can't see a king can su quan. May shut your fear can su. Mammy up to April, no my 10 kilometers. I'm a complete. Me de kuta the bush. Mammy up to April, May. No my yet age one. And no baby see a product. Yes, just within the first quarter, no. Yes, within the first quarter, and now say entering into the second quarter. Now, yes, sir, 10 kilometers. No, what not one or so another 16 kilometers. No, complete because you ain't about to say if you can suba after the media. So I need nothing to try. So you man be yet. Sa ehɔ na moyɛ ne se ne de yɛ paa na ɛna no yɛ ne DC yankasa kora nam ne car DC yankasa car ko kaaye a na wɔso wopia kɔda na nya senketo anti mo yɛ de a mo yɛ ade nya me nhyira mo. Okay, honorable ye be free akwan no ho nsɛmsɛm no na yɛ tete honorable be ko biem na sɛ de honorable ayɛ din yɛ ntene nka honorable ko biem. Me could be on now main economy winning with a very big margin. Economy winning with a very big margin because now me come and the Juma wins for me and in call phone in say my year Juma or phone in say my year Juma one more time papa say me san could you no more time so now me 12 Juma me years. Na sabi makofa akwan aba na akwan no yenye mpunwi na se yete sore so ni obi a sabi wonim adwuma no ho hwe on oponko pledi bia na opa you have a brain intino wo
can indicate say on my upgrade man. And when him said, a bra, near MP brano. Yes, sir, first 6 kilometers we are making say good construction. I Niana me call J star contract. I'm near MP, and I'm a call ya, me call place Edgeman at the bar. Intino, a idea in call for no, I already said. Say, oh, Adwuma me. Adwuma me can enye about a chatting kwa. If free a apam so edim so water project omo akwan ho asem omo school ho asem ni nyina ye ho adwuma wo ba kokobe a ye kg ama wo mu ye a friend thing omo modern 16-seater toilet ama wo mu ko ne kokobe na ko hwe a funeral ground wow we say yes Nuna no boy adwuma hwe omunsu ho asem anu e kwan bi a ne da hɔ a ye short wufi edim so na wo ba wo me fo be pɔ no wɔkɔkɔben a wo fa akwa na wo si kwan no nye kwan da hɔ kwan no kama de ama wo mo a no kɔkɔben fo ani ati wo kodu anu ase we are even doing town roads ani na ye miam sa no adwuma ye anamase town roads apart from ye go main road no ye side go town road no so ama wo ma ye nsu ama wo a ene akoda bi entwa lord kwan mu na wa ko century stand pipes no ya dotted around the whole place eno no ye reverse osmosis nsu wo be hu a tank here and mechanism be here with electricity and solar eno usikoma atiaksefo ukọ school from presby school primary school meet yamo yeah ye di nua gu so a ye boso eno more than 6-unit classroom with a staff common room, a store room, and some more 6-seater toilet with erected reservoir a pump team and a massy at the amount apart from the coin any issue uba ye see gates kama palm ye see stores amount ukọ nyinemu a semino kasa wo school ye renovate amount ye sense kg for ama wo mu ewo fo ye see toilet amount semino kasa ye enhihye ye di anua abo ye di amtuma na ma contractor o see chamber and hotel contain no ewo anyinem e di ama omu net aye nurses content okọ stratia ya ye ensure ehun eyina distribution ama wo mu ye see 2 units ye chamber and hold 2 units ama wo mu for their nurses as a nurses quarters wo mu omo clinic no na ensure to an new ye pusu nyina bo for ye renovate the whole clinic no ama wo mu ukọ ye achiase a ene de make catch na nkoma se me ka say ya ye friend thing dan clinic no ya yama ukọ a project we see a modern maternity facility you see what you see here will be a kwa air condition no ebubom a modern facility, not just a word, it's a facility ebi ni ye man tem have ya e wa project seminar wo ka say yeah asa award contract I see if anything dormitory ama a private secondary school okwa kenken so a modern water facility ye bi wa na ma ase no aye bi wo kwa ma omo bridge ana stay opening ya ma Memphis abaye sa bridge bi nu akesi mi nu kwa ansana o ba be ye sa adwuma we intini be bia ya touch bridge be bia okay ye mom cement no mo de aye wo mo community center any ade be bia ya touch intino we nyina so mamia nkofo di dina so no matter ade amami bio say minya party na minim say minya overwhelming majority of
my delegate food na master to it. All right. Inti wadaroma ma go through processes ni nyina wie oda number 10 wo ballot no so nyame adoma 27th. Ballot no so no me da number 1. The ballot tree no me na me da number 1. It is okay ballot paper no so. Me na the kind e wo so. Infuni kama and that it a hope and that. Okay. Say delegate me go so me ni wo mu kan. Say me no ka say me wo ba ku fi ena wo afremi ni wo mu kuso eka na o assurance na o de ma me chese na minti o mo be consolidate mu gains. We would, because we have a lot to tell the people. We've done so well as a party, we've done so well as a government, we've done so much for our chance constituency under President Akufo-Addo. Okay. We have a lot to show. We have a little, and you may be wouldn't say these are relative. It's not about saying me can the chatokra astrotefa and vice president and sa ye ba nyano wa can say ye or methodist act. You know, opening we are doing so well, and we have a lot to show. All right. A chance for to be okay. Nothing new. So, 27th January, we are going to showcase the developmental agenda of the 8th MPP government. Okay. All right. Enti honorable ne be ne se ye de nkomo no besi ha no mo. Na se de wo ka se mo nam nto abomu ne ye ja mo ato aso kakra. Ebri ba mu a ye be hwe na ye ne wo nyina si nkonwa wa ha na afi nkomo no ye didi aka ne nyina. Achiasefo emfa station eni agro. Ye wura afefoforo mu. What is she tie o message a wode ma won? The message I man wo mo me say me mo nyina fiapa. Afese ko ne nyankopon ya dominate nkwamne wa modern. Na de ye hwefi na me ho no so ye aka. Na me bo achiase man abaso. Say wo maboa yen ne me di sini o man ye takra wudwum say sabi ye mfi achiase nti o ma ye kwan e ma ye nti fi achiase asem. Na o mama ye kwan da nananum nso ase pa se wo mo so ma ya kwanya se niema e call show wo mo apene so se ye nhwe ne ye ntete a ye gu so tete nkura aka e wo consensus ni me sure mbo se e kwan bi e be fa so a o mo hia asem ene o mo kodanda no so e be ye ho adwuma na wo mo so enya die because aha a NPP stronghold a NPP aban pen the bar on the nya ho fa o hwe NPP aban any bit me development a ye ni so abro wo mo enya ye mujidi okay na me atomwa the ye bia bit me aye okay all right honorable ma ye na sia no pe wo bre no adaje a wanya kyerɛkyerɛ nsɛm mu ene ede ama ye ne atifo Yamisha so yene honorable Kofi Ahenkra Mafo oye achimachi asemra sebedwani ene yene kokobo nkomo no abusua yeto aso simano edu enson abo apa no pa no nkron ho ba bia yaduro no yebesra mu o ni adan ye ho akopensu kakra guanu mu yeba machi ebeto aso me pa uchaw ehina kukrantu mika ejina me kwapa kwan ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho ans na me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Enya gro me ba no JHS results ba na nya kra. Oh school choose your kwara mpaso mo fa no. Ai na Bright Senior High School me tren ka me de ne ko na ngoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School all secondary courses. General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Agric Science, Secretarial and all technical courses. Building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School Suho, Woba Felu Baby Pennes out in a bar on Felibio, and you want Bright Diploma College, and also all diploma programs. Nina Ewa Kukrantumi at Chim Eastern Region, forms our all regional post offices, and the radio stations Pimu Frey 024 207 1185 and then 0277 147727. Great Brace. We surpass all.
Otomrosi, often a carry say. Media down to us, no matter how far we come from. A mighty power of a buy. Adarum, a face, or the mighty power skin ointment. Abeja, I'm a 2 Munamani, I will be to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama, or be a cocoa if you free. Say, would the Mkunis Raslas pay, not echo. Order for Antina and Makoko and new them. Mighty power says, so we young at him, not yet stone cracker. We hear mighty power keep fit laxati. So we have no boom kudu, not a kutua. We hear mighty power keep fit laxati. A bema we have no more. Mighty power Tony, a young Mississippi. The Mamma Johnson, dear more for sunny. Mighty power. It's your potty. Mimo Wakwaba, Eba OPK Dynamic. OPK, Aquafa OPK iPhone Type C cable, Abam. Your OPK iPhone cable, OPK 100 cable, OPK Type C cable. I Timmy charge Type C phones, any devices bia. Na cable no, eye papa, and also adding. Eye the fastest charging cable, ye de abedraso. Eye 200 millimeters. Ewa, and iti baby biala o prog wobiano. Obet me de a charge of phone. OPK power bank, ye 50,000 and 30,000. Capacity. And the fastest charging power banker. Ye di abedwaswa. Your iPhone 100 any Type C cable. And also dada. Now so charge ya. It will last 4 to 7 days. OPK airport. And also no. Ubet me dia connected phone biye wo we say. OPK smartwatch and so no. Ubet me connected ama phone biya. OPK iPhone batteries. And so aye iPhone 4 dia no no. Ana afi OPK multi socketa 3 USB ports. A room. A charge fast. Ni cable na e ka hono. Aye 3-in-1. E bit me a charge iPhone 100 and a Type C. OPK no chi. Abina, yanitam yankoi. I was a copy of drone moon. Minantika cry and my bread. I watch Yagumiso. Mensuminti apo. My hojo. Ma posu to me. Machinka say me ya. Mentino mochi chumi ankasa. Iboye. Ah, na our father Monsone. One chankra near you. Yantiapo. Na anyway. Mendia J. Na heba for ya waya na heba mixing na fever mixing. Woman dear dufuphobia be Joshua ye frano na Ibo mix. For general well-being, I don't asam yare you. Ambassador between Adwuma-Adwuma na Ibo mix no. A yema will be a on to mina. And Nasan Honam yen bre. A tumia wutu. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na yenu matuya yent winnie dean sway. And no namobe here na herba powder. A best yes, munipediano. And what did be ba. Na Driane by a mode. I'm a multi-beady. Na herbal powder. Na yebeni boy. And then our pharmacies. Herban over the counter shops. Dudua. Na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedin Kratoyatum. Hey, na den e konso amani agi say. What's in so when I think try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass yankasa. Hey, na school ben no enyo mo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy kwatcho ne de enye crowd. Hey, mass nya. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, Mr. Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. Every first sister banchinya. E jana chire. Abofra dia wo sister ni tia bon na wo hu hwe ya. Faniko only believe. Afi omo mo chiro so hwe ni nyina pa. Menua, amofra ne ya dacho. BC so hwe omo mo chiro ye. Say wa pass yo. Say wa pass yo. Faniko only believe. Na the sia me ne work say no. Womo bia admission na womo chi mmofra no. Form 1, Form 2. Konya da hono mo se sia make say. Hey, enti awofo ani age omo ye de say. Ye kan chire. Ye say body ani one ye din kanfo. Only believe apa. Abofra ne ko hona ni so hwe ne de. Kwai bia school be ma chire for me for so mmofra na pass ne de. Womo be ye. Wo school fees so de ne border from boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko yisa abofra ne be wie school. E school ya bia ne platform ma watch admission. School fees ne crowd here e ma ne nya dadwen. Wo dia ne se wo de wani be chire mu. Ewo only believe senior high. E for wani chire mu wo achim kokrantu. Anasa fresh 0240 202 148. Anasa 247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Yeah, there you go. One day, no be 2 days. One day, only one day. No be 3 days. Ghana adisiye
Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Very well. Yeah, that's it. Self video no that's what hana utie yen mache eno ni dwumade no edin simano aduonu miensa ena abapa no pa nonkono ho yewura afi mu ene edition edi kan waye nhira se utie first edition for the year 2024 ene so ye benada ye da se papa so di fidi na di ato ha no mo a wutie yen ene de ye mpese ye be ko ni girigiri bia ye ko ne boko hwe na wudi uti sane a enkwan be fa utiri mu nti ye sane ne boko ye ko achiase akodi ho no mo enkomo enhensem wan ma ni mu so ya na yen ya ha ne mpese especially ma chiso no ye mpese ye be kan hensem bebre no a na emom so mo ya ade na efa wose yede eto apampan so ho ka ho asem na ye nyina yesua bibi di free mu semfinhie dumi ensanie na menteme ho ase oba ahema ene oman hene we hwa ne yonko anu anu abina ne chi edwe we ne be hia ne yonko anu ne watwo na nyame adom mpanimfo emi unu nyina te ase ase afidie watimi wakame omfa nko ba bia na omate ase ama asumbia ba na o se yekodi ho nkomo afa ye free hono mo a ye ba bepiem e wo soaduro musa achiase ne soaduro di o ma ye o mo ho ata ne ata enti yakwa achiase a ye ba soaduro ne abedi soaduro nso enkomo kakra ye ko na ye ni onimunyamfo Kennedy osei nyaako ebirim frɛ no nyaako abro no ma ebirim se adwuma wura atoa so ene madwuma pa wo ye woni mpɔtamu enti ɔno abo tie nka ma che nyame ahu ya mobo na wonso obo ade ade ache ye de radio ase afishi apanso afen committee affairs minim se bronya wudi ye de a because bronya yi a nim senka mama kwan wo parliament ya wo ba beje wa homie yi ene na wona mo ha ochina na na mo ha ade chie na wona mo ha aden edi ka ma menchia watie po na me na masisa na penso ma woso ma home no pe se emra menya ho a mesresra me manfo abotiti omo nsem ne masitire mo mo ha no emra mra se bedwam ya ba ho tie na ahwe wi nso a we ni ya ho tie a the shortest na short by me betra ona se me ka se me kwa me hu ametmeni na ye demre na so ha de na me ntumi akwa nkosra me manfo akwa nkode enti na hu se me tu anamo ekokoko and busumia munzina yesa to me so aba ye tumi so to se me transfer bio makoso na me gina me party ya shen so die so na mapre 2024 abatu ebeto no a ye ba beto me so aba dia kire ye bo a busumia mo de to so adunu enso ye 27 enti no so aba be kokuti so mami tu anamo kokosira me party for no kodi komontina who se make crisscross every corner in my constituency okay penisa atie bisani agro no na we die ni nkoman ena no se ne no na nam a oxygen concentrated machines makomakon wotwe in fact na ye nkono kra akire ne yenya ne tese wo de ya tuntumbrem de ye de be koma won wadaroma eno no ni suade hunu ni firi he because ye nim say oxygen ho asem de ye kan nanka ye kuro akesiem nanso we de wo che ya ma ni ngofuo nyina anya bi wadaroma ahinta asem ni firi he fa oxygen concentrator ya de po ama etumichi ayarpo bebere kwa titru omo a omo pere na mu hia ho me ye say you to me mount with the Geo Monquan and we have been. Nathan Okan, mostly no ya hospital, I can see it in Festimuna, almost Omukaza, hanky to the Yan in Cheddar, but this year the dear Apple Moody wants them up with and found say good to them and answer to test you. Nipano, Nimpano, that you are Tian and we have the pop by. That's how you try and love the with you. By a very fair and I say, to me, and civilizing the panel,
ansa na wa repair no di na ko eye hospital kesi mu a esa na ebe firi ni pa no nti enso mi hu se o hwa me mpeso aso a facility ewo na me fa nse cheap compound ni health center ewo ho nyina na ibi na one more ewo da oxygen concentrator and the make us there be we make kwa compare and wa kwa kuma yo se nya mo a menso me na bubu India fo bi kasai na me ncha be o mutie mi shifre na o mo che me ma kuma ku bidu ti yo ma che mi du ana e se me de ko na me so me de koma me manfo ko ti chema me manfo no na ye be na mi nu a etwa mi call rounds de ko me ma ye a man for hospital woman you mean cheap compound near health center that's what to me the call come out send a bit to me so abwa now be banner say or how be say won't me and woman cry it me a the afaso at the banning one. Okay. Yenim say obotaye ne say mo yade be jinkrofo nkwa apomuden kwan so machines yin so no akose na wo se install wo nhihye bi wo hono a after so wo dia koma wo mu ye wo mu a wo de wani be kodi akire nu ahwe ehunu sese bio enya de a wo bu pani gudantuom na emom emfaso ne botaye nti a wo de koye no omanfo no nsaka oh I me di kaka to say abeni abri nyina no sese afidie na me di abro no say omo fi say omo how bi wo ho ana se bi wo ho a omo ntwe ye omo nti ase ana se ka ho na eba na ama omo mama sonte nti me nso me di na ni bi akiri se ehwe se de na me di akoma omo no nso no ho aba mfa so me di se have this have director no eni na bi hu nkomo bebre nti no ono nso behwe se bibia be koso a enkopa how so mo nyi mfenku nkuku de mu a omo nkon franko ye adwuma se so mo ye nti no me nso mani di akiri bi so mo so omo de beye adwuma bi se so mo ye bi omo so mo de beye na ho aba mfa so ama tinamfo no okay ye free ho mo na no aduasa ye kan ho asem a $1 million per constituency ana course so aban yi ne first term no na project ni bi course wo mpotem ho no mo a aduasa ho no machine a ye di tu ajanan dia ma omanfo esu bi kotam ye base mfie miensa nie enre yi anso wasan akwa hwa ma omo aya wadane akire dia ma onipa na okofa no na mo che no ana wo na ayi ubotom sikare koye de aka no yanche obi a nipa no ekoko share abie no se ne ni bi se ye na me ye no na timemfo no benya so mfa so bi se nipa no na e ha when me say me ya ebe ma me nyam bi ana se bi me ye nipa no ye obi anti ase eno na ko ba se akosi tadi a abanzo odi ade na ma contractor wa ye nwo adwuma wi na se ye timemfo no ya ebe de nza ma na be san akoma contractor ni ka bi so ye ade no se sio ade nzo ma fo nzo hia a omu nya omu be koso ni se ebi kura ni kuro ni so a esi a ho wo bi kuro ni kura betumi akoso enti menso na se me pekwan ebi paso na metumi enya akwanya bi na etumi ekosiesi ana me ma ye no foforo ade eta de ma o no na ye ya metumi akoye ya ne ye dra for time de ma heti woni kino ha zindi na mincha di etumi awie bibia na titi bo ho na mo bo ya bibia pomp ni bibia kama ama ya connect ya na akoda di ama ya na ni ma ni gidi ge sana asembeti. Okay, final one na minja ne kwoto ade we so na no so good ye hu samo de contract ya e free a chance suadru baby astrotef yi wo ya e de kwa poli kwan no so mo de ama buro nya nyina ne ye hu omo so na ye yese nso kakra wo mo anya kɔ ana buro nya akwama no ano musu kodi bi yemi nyini ze obi a ye djuma buro nya obi a jina ho me na wakɔhwe no wo mo free site 22nd na mo free site so mo busua po so mo kɔ na mo kɔ ma busua po kɔ tira wo sene
yɛnso yɛ adwuma a yɛyɛ ma yɛ akwanya so yɛnso yɛn ne yɛabusuafoɔ bi saa na adwuma no so ama mabusuafoɔ construction company nti sɛ ɔmo te office a ɔmo kyerɛkyerɛ yɛ adwuma ɔmo adwuma no ɛde nti no ɔmo nso no bi wɔ yɛtumi ma ɔmo break bi abɛɛ na wɔtwe mmienu na mo nkɔ ɔmo pɛ nkɔyɛ mabusuafoɔ pɛ nkɔtoto mo nneɛma ansa no maba nti yɛde buro nya no awie megye sɛ kwan bi aso no ɔmbɛsan aba ɔmo wɔ mo nhyehyɛ time table a ɔmode yɛ adwuma no yɛ bere du a ɔmbɛsan aba na wabɛto adwuma a ɔmoyɛ so. Okay. Yɛra yɛwura afe foforɔ mu ɛna ne de kan yɛn no kasa wɔ ha ɔmanfoɔ nso ɛwɔ akyem so aduru tie yɛn paa wɔn mu tie o afihyiampa nsɛm a wɔde ma wɔn. Mɛma obi afihyiampa na bɔ mpa sɛ Nyankopɔn nka yɛ nyinaa ho na afei ɛyɛ 2024 DC yɛ ne so biara no ɛnyɛ pɛyɛ ɛmfa nkonimdie ne anunyam hyɛ mmra ɛna obiara de sɛ bi a na ne ho sɛ ne so abi biara no nka no ho na ɛbrɛ mu saa ɛma nyinaa nti sɛ bi bɛtumi aka no. Megyiri sɛ delegate nkɔmmɔ no so kɔ so aseɛ hɔ nkakrakra deɛ. Yɛyɛ deɛ nyame bɛtumi ayɛ nyame bɛboa yɛ no yɛyɛ. Yɛda ase nti ɛbere bɛ mu nso ana waba na yɛdi nkɔmmɔ no akɔ akyiri paa yɛda ase anɔpa yi. Alright, yɛne Honorable Kennedy ɔsɛ nyaako ɔno yɛ akyem so aduru mmarahyɛ bedwani ɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ no nti yɛwɔ so yɛbɛduru constituency why nyabotrɛ yɛbɛduru nkakrakrakra saa yɛakɔ akye ase yɛaba so aduru ɛne yɛba bɛduru dan na yɛakɔ ɔfo ase ayere bi yɛakɔ akyire ha asene ma nso akorɔ so na afei yɛawɔ wɔ so ade akɔ other constituencies no a atwa yɛn ho ahyia no nti nyabotrɛ yɛbɛduru MP so why nti yɛfiri hɔ no mo ɛne yɛde aseda nso de bɛma aboafoɔ kakra ɛnɛ ne de di kan ɛwɔ afei mu yɛn dwumadie mu nti yɛpɛ sɛ yɛma wo nso kwan na wobɛ mu bi yɛbɛma wo kwan ne ntɛm wowɔ afihyia pa nsɛm bi a wobɛpɛ sɛ wobɛka kyerɛ w'adɔfo bi yɛbɛma wo kwan no abɛdi saa adwuma no na mmom nyabotrɛ kakra fama me bobɔ namba yi anaasɛ twerɛ to hɔ yɛwie a ɛno yɛde bɛdi dwuma 0201 944 485 0201 944 485 ɛna 0554 820910 0554 820910 ɛnra na ɛyɛ afuofi na ɛne sɛ nkwasiada no ɛna aban ba yɛ 2019 ɔde afuofi na a wato ne din sɛ Constitutional Day ɛde ɛbaayɛ nti sɛ eduru hɔ bia no a amamra 1992 Constitution a ɛno na yɛde akyekyere wɔ man yi abɛpie mu ɛwɔ the 4th Republican bere sui no ɛno a na yɛde abɔ yɛn ho bra bɛyɛ sɛ mfinhyia aduasa baako ni nti naano kwasiada no yɛhyɛ ho fa na mmom ɛkɔsii kwasiada no na wɔse na ade kyeɛ a ɛyɛ dwoɔda no yɛma no yɛ afuofi na yɛyɛ sɛ nkeɛ ne mpanimfoɔ bɔ nkɔmmɔ ne abisa wɔn ɛfiri bɛyɛ sɛ mfinhyia aduasa baako nie a yɛn nyinaa gye tuu mu sɛ 1992 Constitution ɛyɛ amamra no ɛne yɛde bɛbɔ yɛn ho bra no baabi yɛde abɛduro nie aboa yɛn anaasɛ mmoa yɛn ebinom nso so ɛhodi different opinions ebinom adeɛ a wɔn ka ne sɛ yɛn Constitution no ɛno na abɔ yɛn fam ɛna no kora deɛ na kane titire ni de ma abatoɔ adwumakuo no owura Kwadwo Afarijan ɔkyerɛ sɛ yɛn Constitution no ɔsupporto wɔn a wɔn ka sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛdan yɛn kakra baabi a ɛwɔ sɛ yɛ twiki no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛyɛ baabi a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛyiyi bi firi mu nso no ɛwɔ sɛ yɛn nso so yɛsekyere yɛn ano ne yɛka nokora de kyerɛ yɛn ho ne yɛyiyi ne nyinaa de firi hɔ wo a wotie yɛn wɔ fie no wɔn nso wadwenkyerɛ ɛwɔ amamra 1992 Constitution no mfinhyia aduasa baako ne yɛde ayɛ adwuma yɛnya mu NDC yɛnya mu MPP 1 and 2 wo wadwenkyerɛ wɔ ho ne sɛn ebinom nso ɔmo deɛ ɔmo support a total overhaul of a year Constitution no sɛ nka yɛn tintim foforɔ koraa ebinom nso kyerɛ sɛ daabi ɔkɔmfo bɔne a watena yɛafoɔ ho ama ɔkɔmfo papa bɛto no no yɛbobɔ din abobɔ nkurɔfoɔ aba so a ɛwɔ si yɛyi ne mu
anye bia constitution ada roma radio any tv dwumadie aye bebre kane no nso de anka kungrungrungrungrungrungrun na GBC pe but nei ya jeje mu ama Ahenkan FM mu nyina ba entino na anye bia no constitution no nso aboa ye wo baabi so ati ase enti nkomobo no ene ye wo kurom ye di ni dwam ye di ni ye fie ye offices ka mu baabi a onso adwen kyerɛ wo ho ene sen me hu sen krofo bi di adwen kyerɛ di aba wo ye Facebook no so enche ye bekɔ hɔ na on our Facebook console no some messages ya modi aba no ya hwɛ na ya kenkan di amamo na emu ma menyi we mfiri hɔ sɛ ne be ye kwan mu bɛda hɔ ntentem na wonso atimi abam bi ye de aseda ekɔ ama Frimpong Enterprise adwuma wura wadi papa akyɛ afi nso waka en ho ntam so obɛkɔ so a adi papa ho dwuma ɛde ama ne manfo ɛni nti ɛne ogusu a wo di papa no a ebi abɛpem saa brei wo dɔfo bi a ɛwɔ so kɔyɛ na dɔyɛ unya nkonkɔyɛ na dɔyɛ a yegusu a yɛbɔ bell no Frimpong Enterprise sebra na saa hampa no wonwie yɛ ɔbɛhyehyɛ ne kama de ama wo ɛnneɛma ewom so ani onipa no sɛbe ɔyɛbonia yɛ ni te sɛ deɛn ɛnneɛma a wokɔ hyehyɛ free Frimpong Enterprise de akɔma no no ɛbɛka no atum Frimpong Enterprise sɛ yɛ mo ɛyɛ mackerel ɛyɛ cooking oil bi na wopɛ ana yɛ bia wo de ne yɛ tomatoes tin one anase pepem robam de opɛ bia no wokɔ hɔ a wo nsa bɛka ɛmo no wo local rice and all perfumed rice si yɛn hyɛma wo lonkam kapum bagim asikyire ni nyina wo bi Frimpong ho asɛm de wasɛm na ɛwa na wo sɛ bruni wɔ ntaadeɛ tutu anamon na ɛkɔ Frimpong Enterprise ne nkrabata no wato apete ɔmanfo a ɛwɔ nkwantanum wabebie ne nkrabata ne bi hɔ foforo kora afi atwa mu no obie ye afi ogusu a wɔsom ne manfo no a nti wɔto nsa de afram ɔse yɛn kan kyerɛ wo pein sɛ wo nhyɛ da nkonko ye bibi a kyene so ɛwɔ kuromu a ɛnha wo ho udu nkwantanum hɔ no mo abra nea wo pato wɔ kurom bia no nsa bɛka sɛ yɛ cosmetics sɛ ɛyɛ ɛwɔ mpo na wo pɛ zomi ɛnwo kɔkɔɔ yi kura na wo pɛ sɛ ɛyɛ books na wo pɛ drinks na wo pɛ nea wo pɛ bia no ɛno ane sɛ uduru nkwantanum hɔ no mo a wobɛto afa hɔ wotɔ adeɛ ne ɛkye wadeɛ nkrabata kɛseɛ no deɛ Madarina Hotel aseɛ hɔ a ɛne ɛwɔ yasan so abie nkrabata no bi ɛwɔ Canadian Bank dan no mu ɛno no wɔ mobile frɛ adwuma wura ɛwɔ 024489 7525 024489 7525 and a 0206 473953 0206473953 ofre jumera e wo saa numbers yi so obeje wo so ne nkomo bi e wo ho no matene te ye twam ha ne ye koginam Mass Energy Gas Filling Station we mu no mabete ye bere so de ama yen buronya yi mu se wo cylinder gas e wo mbesa na waso ane tantwon okɔhe a wo se wo kɔfele wo gas no saa obere ni nyina gye se wo ankasa honam pebre e na abefa ama wo ho sente saa de a wo fa wo telephone no na wafre Mass Energy Gas Filling Station ɛwɔ 0532 929189 0532 929189 and I say 0554 391610 0554 391610 o fresh number here Mass Energy Gas Filling Station obeje wo so o cylinder no asa no oba befa wako fele wade de amount na afei wono okro no watwa wadwuma so ye free delivery baby awo bia nti ye de bre wa kapre yenye ufri atem dan e na wo ba aboabo unsa no nifa so wo betra first one second one ye yenya ufri aboabo nso na wo call dan unsa benkum so utra rice under ye washing bay ni fitting shop bi won tem ho utra mu mienu pe ye ne to aso ho no brabe kan ho na yenni dwuma pepiase Ampadu Enterprise nso ni o medofo ɔse yɛn kan no kura ne mfa nkyerɛw sɛ mpɔtam ha no o pɛ cement di akodi dwuma no wa ma metɔ no wɔ mo ha a baabi abɛkɔtɔ no ne deɛ sɛ deɛ bɛkɔ akɔsie bia no ɛwa wasɛm a san sɛ ɔmo kura ɔmo bɛfa wɔ pepiase hɔ ɔmo bɛfa ne tufuo buom ɛne ɛde ama wɔ mo no ɔmo nso kɔtɔn sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo twitwa ɔmo ho
na ɔmo no mabusua nya kakra adie bra pepiase ampedu enterprise ye na o gasam super plus super cool o super strong cement no ɔmo ma wo nsanka unse ye kan gasam dia eno na wokɔ ɛyɛ Accra mall ho village no ɛwɔ hɔ we nu ane di sie ɛdanya kɛse tibire kɛse ne ni aka ni nyina no gasam cement ɛne di sie ma nsanka bi ye ba ni roofing so a your roofing sheet ahodoɔ bebree no a iron rods nso yɛ wɔn ketewa kɛse ne adantam na doa marine balls sɛ ɛyɛ wire mesh na wopɛ head pan shovel block machines na wopɛ si ntwa blocks na nkasa koraa ma wo a you ni nyinaa bi a wo de bɛkɔ free 4 kopim 6 inches no unsa bɛka ni nyinaa bi yɛ supply nnuane aboɔ saa nso ɛna quarry dust yɛ supply yɛ tɔn yɛ wɔ cars akɛse wɔ hɔ no mu asa wotɔ efiri yɛn hɔ a baby a wukɔ bia no yɛde nneɛma no ɛkwakogya wo akaprɛ wuntua yɛn krabata ne dɔɔso ɔdan boabo yɛbɛn Akim State Junction Jubilee Hospital soro hɔ nso wobɛhu ne yɛn saa nso ɛna nkwantanum market no foforɔ no anga besie no yɛnu amudi anim hwɛ suaduro yɛne Apiani Junction di anim hwɛ a kyease nso yɛwɔ ahwene ase ɛyɛ 0244 166937 0244 166937 and a 0208 29 9115 0208 29 9115 o friend numbers here bejo so edodo yakwa bai beto adwuma so se emfa wo a enwa de a obenya nige aniti na Jubilee Hospital 7 kanche se sa kakakra wo mu a bra no wanyim firi ho sanse afiwe no ye de nige ene akukuduro ene ye de ewura mu ya bobra na so aba mfa so ama yen aniti outpatient service no wode aba wo je wato ho no ahwew eno ye inpatient service laboratory test ahoduo nyina wo beye enduro ne de o pharmacy gbagbaragba wo ho a enduro ma so agumu no wanya bi anta utwumu ne beten ye pe wo be konkre anase kumase postnatal care ekoso antenatal care no nso gyina mu ebia na wo yere wa fa ya funu ba cha ma doctor fon mani ni na chi o kopem bra wo be so ye na sundwe mu ye wo ultrasound ECG scanning machine so wo ho a ye de betwa wo free wo tri so akosi wo na ase babia yare na suma bia no ye yie pie na ya pedru e de akama ho atɔ wani ene hawo usomu a oposa ebia na wo se ena woye nya ohawo obi de kaka agene sena boso obi nso agya nanum kankan obi won so ane sene 50 na nso ontumi nkasa ngu nipa so mu nyina mfo ani nkyere mo Jubilee Hospital obeye ni nyina kama de ama o surgery bia wo se ye wo no oba hɔ a ye beye mema na be check wo mo prostate ahwese ejina yi anase enyina yi ye wo canteen wo hɔ niane no apapa nko a o ene ye no aton ye je insurance aban de ena nkrankran de odan boabo amantra twene kese ne so ena obehu ne yen ye be friend wo 0244 575799 0244 575799 ena 0241784645 o fresh numbers ye bejo so eni je sem ne say ye run ambulance service eni ti anadwo da suom ne yare bi to hye wo so a nya akukuduro ne freyen ye beba ne ababa bejew afri oyade emo Jubilee so wadwen nipa ho eni ti bra ho Yesu mo herbal center nso ni o abusia oba ya onkuta wonkura eye kummi herbal tea herbal tea we na eboa boost yen immune system ama yen enya nkwamwa no enya hoden na nwumedi ahodo bi a wodie no watimi ahwemu adi ama ne ho atɔ no ɛni ti sɛ bi a wo honam ɛna ye wo ya wo yɛ adwuma kakra bi a no wabrɛ mepa choma nsanka kumi herbal tea ni bi wate wodi ane sɛ wode bɛto ɛyɛ nsuo hyiam woyi bag ne baako a wode bɛto nsuo hyiam simadu ayɛ dedɛ no nsuo no ayɛ dedɛ no fatum simadu anopa first thing in the morning wabone gwa bon sɛ nipadua ne behunu sɛ ampa ni wurani eku ne ho wobenya hoɔden wodi adidi ɛde adi wudwuma hodo nyinaa apinfo ema omo manufuo apinfo ne aya awofo a omo manufuo nte ase ma yen emofra a omo nso so enya eye efree 9 no ade kro no kopim 10 no enya de a
ɔmo betumi afa aduro yi ebi ɔman yi mu biaeɛ a yɛtɔn aduro bia wo nsa bɛka bi wate drugstore pharmacy ɛne ne akaka ho nationwide wo nsa bɛka bi akyemdanfoɔ kɔ wɔ green pharmacy Masari Pharmacy, Chumesi Drugstore, Amoafo Pharmacy, Ochiniba Drugstore, Kennedy Drugstore, Swedro Fonso called Bosome Pharmacy, Ofaya Ewa Chianse. Eba Chomomi and Coho, Nian Sanka Kumi Herbal Tea Nibi, Sanse E Boyen Papa. Ebusiana Crackroom no Yadia Sedani be called Yama Afrakoma Community Hospital. Afrakoma Community Hospital, Samin Kancho Sen Crying Ubutu, Ebian want to Tumaku Piumu on crying. Yade bia betwa show sutu ani krukru unhu baabi obenya mo afri odi ane se obekwa Afrakoma Community Hospital obehwe ama ho ato adokotafo ne nurses-fo midwives-fo wo ho no ye training wo mo a wo mu nipa ho abotre na omo hwe nipa ama nipa ho ato no say ye OPD lab test theater labor ward ana children's ward ubenya ni nyina bi e wo Afrakoma Community Hospital. Eba chaw ya chiri kwan yira kwan kra o ama saman ya wo Olympic Stadium kwantempon so Gan West Municipality ye ho ena obehunu Afrakoma Community Hospital ni ya hwe aboa o ade aba kwa nkrofo di nim yen pa eye twu ene etwu no no se wagye rampimu asiedu se den ono so ye etwu mu IGP se ne tie bia etwu akese nketo ne adantemo no wo mu nyina ba ye dwo wo mo ye mo mo anu adrodwo ye ka ma no tum e wo Afrakoma Community Hospital ene timpa cho ni mu di hie bi na etwo tata no etwo no edi nani e ma nani nye wa brabo mu a me ba cho fa kuduro frɛ 0597 005963 0597005963 ofrɛ sa number yi a ye bɛbɔ nkomo kama bi na fe yahwe ajo dofo no e de afiri oyeawo emu yeda companies yase wo mo adaroma ena anapai yeguso a yesom yen adehye afei bre na so ye ma wo kwan brem ye wura afefufurum we nye amanyosem kronkron wo nipa ba ko mienu bi apese o ka kene se fishi apa ye di nkomo e bisa wo nsem so bebre constitution se ma bisa wo kakra afa ho a wo bibi kan me dofo ebre ni nie wuramu ntem wa wuramu ntem ne atum se etwire ye sori akoye baabi ya be ma oluma akasa kakra na no si ya 0201944485 and 0554820910. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, Rebacho Udini baby okase free. Chama apu mokode. Nyame adunamu so e. Nyame adumu afishia panso. Afen ko be sign hu bi ma de. Amen. As that say no a big man, no a kese na yakopɔ shira ko so shira. Amen. Me ma eye odi ayin so happy birthday. In a happy belated birthday. Nyame enka no no nkoso mo no ban. No nyi nya 20 years. Na eni so di won yakopɔ de smart no so mo ya aka so no. No oni wie no fon so my Ghana. Enu na me chiamu na ne ayin kan fo mo na fiapa. E dan yakopɔ ase. So na ko digoli day asumdue sa wu na wasumdue na ko enkoso ensham me ma eye control and so afishapa abi se no eye MP e wa tim so aduru eye onyamfo onam ko do ponkoma so ye ntwa no so delegate for ntwa no so emai ana oluwan so delegate for ntwa no so emai ana bokmani so na ko pon jabra ko de nsem nam ye da se yo 1000 ya te ye da se ya me ba ton so betumi ababi o ahoma ne bia tomo no oju hu di a 0201944485 and 0554820910 me dofo mamo ache yeja udini baby akase free obo bada do ni chema apumbo ko de nyame adum na nso e nyame ehu ye mo ba fishi apanso afin ko metuen afise na bibia ye kama ye da se le anope na me frɛ mama makwaba yedase nyankopɔn aka mo no de mu nyinaa na abɛdum yɛ asomdwiem amen na yɛ ante bɔne biara hu
yɛda ase paa okay enti danso enso ne de ɔde ba ye eno no ɔno bɛkyea yɛn yɛnso yɛda ase papa yɛde nyame ase de ma mu nyinaa nso mo nkwa se yakwa ba yɛnyante sisi ya de yɛnyante meme ba yɛ de obi emfa amane bi amae ai obi enyamfa bibi bɔne bi amane amae na enim sɛ onyame ɔde yɛ free enwuma pase no ɔde yɛ nyinaa be wie asomdwem afi etwa mu yewura January se ya na meka kyerɛ wo sɛ nya gidie ni ahotoso wɔ nyankopɔn mu so onyame a wafiri nneɔma papa ase no ɔde bɛkɔ awie ya papa empam free ho da empa afi mfa ho ne baabi asorɔkye ne behinhimu akɔ awurade tie boat nim tinya de ebemem ehum ne de ebetu asorɔkye bɛbɔ but we have God in our boat. It will never capsize. Also, the Yaki can sempani be good abrabosu. Ye jam fan mancrofo. That mean train some soft one and can be gumeso. Can be good one casma brabos and yanky anymore. But awful, we didn't be a free. Everyone, I don't know what to say. Yamian Huyamobu, a fishiapa. I fish a say 9 million. Amen. Send me the Yamia say, send me to Bianca Ahenkan. There's a radio station in soil. My two Bianca. You met Yao, a chill with your penny. The Yaminka, I want to appear then. Once the son of my and then my papa and then my floor away, sending our cannon. The Bibia do. I will say Amen. Amen. Share in commission the yama and train of software so no make a country one zone. The bar fine, but on farm my one can be chira. I feel me ye, I feel me talk car, may see dine, may say, Yan can I know for fans I can go to one among. Who didn't be a free. Jademu Furi. Oh, yeah, back up back. When you call me president. More do my phone in the dark. They started to more. And Mamma, I think she a bar. Money and money in now. Oh, dear, and can't win in now. Ethiopia. Adwuma-Adwuma On Ahenkan Emma, a sombre about way, a call. Let's say, a coupon, and Mamma favor, and Mamma what dinner. Emma Munyansa, Emma Makukuro, any Adwuma they be a mobile na siwo. Yamaka Nakoma, Nabosomena Sua, what the market Yamamu, Pepe. Before Premier is soon, Etia, Adwuma from Pong. Chap Papa, and you are them pa, or the Buami, After Kennedy, Osenako, Adwuma to us. The Shedder is there, Yamebua. Emerna Swan, among so, but to do from after honorable Kazaka, the chair papa, Chiao, sir. The empire one is there. If you are not for 9 years, the American money in the now you young so the other year. Unia, the chair, Mantamua, Quado Pancroma, the chair papa, Chano, Piano. Yati. Yate Jadam Furia da Sibibre. As also call warrior banchi and an brody. Ye Jadam Furi. Ebefa. Saffin Chedaba. The Uncle Swanum soon train or pay. Nebrebeson. And yam pepper home. And Kakra Crassa, Nebrebeson. Ye chia the army and Sienchia. Ye ya mame Auntie Adwa yaba yakoya yaba yanso yakoya busuafo kakra yaba nti Auntie Adwa ya mo afishi apa me gidi se bibia boko de afei family worship center asore ma munyina so ye chiachia mo ma munyina afishi apa oman hene akohabi nation Abrantie your friend saying you abo bi sisi abo yuje ono so okọ habination obeba ene omo ekọ habination nyina muhia omo am kan kyerem se ye omo aboko ache omo mra fie
na omra mejo ma home Elder Miracle. Talking of Elder Miracle, ene ye Elder Miracle, akwasi Miracle doctor. Ene na woda. Into opani Elder Miracle nyum ne ye de be soro so ene. Se unimu no, oben no, oyo yonko. One ne ye fine pa na wa frɛ no aka bibi e de a kyerɛ no. Elder doctor akwasi Miracle ene na woda. Nti so oben no a na wakeka nsɛmpa ne bi ɛde agu na brabo so pa ɛde amayen sɛde akeka kɔ na kyerɛ sɛ adwumadie no nso so ɛnɛ deɛ no ɛde brɛ wo no ɛma na ɛwom ne nyinaa ɛkɔ ne mmere wabom na mmɛma na ɛwom ne nyinaa akɔ ne nkɔkorɔ wabom yɛntie Elder Miracle kakra yi ne yɛnso so ai yɛtie Elder Miracle kakra ne aso so okay, enti yɛde Elder Miracle be sorry so enem yɛmfa sedan confirm ma boafoɔ odi ankan kwame yɛboa odi ne birthday enra nti happy belated birthday once again and confirm ma the champion CEO extraordinaire CEO